FM. If I tell any into Sakwen or pay, now me would GD say, non doom by and sorry, so no. And your radio take a cake. Name me bear radio with tea, na edim faso abrewa brabo. On behalf of the team, Maakye On Ahenkan Fm, Yaboa, Adrim Pahini Kofi Mensah, Kobe K, Billy Man. I am privileged to speak on their behalf. Edin amejeso o boba ofori amanfo. Ebacho se wo hwe obre no a simano aduanan enan pepepe ena abo apa no pa no nsia eho. Adunti andra ekodi holiday. Ye baba ye the last one the atwas week we na fe yakọ akwaji ahome na fe asan ababiom the next week. Adunti boja ye edition for the week. Any day, bro. Can you home free sub break up himself on Panundu Ebebo? Yam faster than confirm my otiasifu nyankopono. Unyankopon wa se ube shirawa. Oni nipa enko hunkunyesi ansana we shirawo. Yakwadaye se ewufo onamadom eni muburuhun so ama no pay. Ye kinkai no. Yakai wo eni me aka atiasifo ho. Eninti na ye fraying atiasifo anopai. Eninti dia ye waka nyina ne saseda ne dia. Nye waka nyina ne se ayeye ne dia. Bebre ne nia obonefo no hyehye obonefo no susu nyoma bebre. Ana ne nisu ade hunu ne se opeso ode yen eba fam. Opeso obre ase. Ni nyina mu awurade ama wo mo agina tuo, wo mo nsusuye ene wo mo nsem wo mo kan ye. Awurade ama ni nyina ayekwa. Anopai o wa hoden. Anopai techerema da abogiem. Anopai moje edu mu afurusane. Anopai bepem sabre unyante ye. Se yesi bibi boni bi esi wo wabusuam na ye gina wanim na ye ne wo kasa se nyame maaka kire wo se ye wunyante bibi boni no bibi boni bi eni ho no mo a wo bete enam se udu radio no ato ha. You have become part of the covenant. Se wo kai apam ni mu nsem no oyo nyame agya oyo nyame oba oyo nyame hon kronkron minimu se wo mo beto but emmem minimu se wo mo be hye but enyina na eyire so kire so seden yara ejenyankopon obenyankopon no nkronkron nyankopon no medofo onwu animu ase anope ya wasori ase wani da so ya asa mema awere nho emo wani da so nsa onwuru nyo no onu nyankopon a obokwan tu ba bi ekwan nie eyo no se nyankopon no ene nano Israelfo eni tutugu wansam wabra no won atamfu du ngachi a wo pam won do mo akodi mu do na yo madwene sanka wo mo pam wo mo do mo akugu ponimu nanso no munim se Israelfo no wonyankopon bi a ye tata wo si ye kokun wo no awurade tumi faso na wo de ahira wo Israelfo dru epo ne ho no wo mo to wo mani hwa wo machi a na wo mo atamfo sa won wo mo hwa wo mani mu ntintene so nso a epotade yi ene da ho yi entina wo mu bisa se ye koyachi ana ye beyanim ebinim hyase anu wo mo kasa ebinim hyase anu wo mo di nkomo ebinim hyase ensem anu wo mo kan se aden kra na wo de yen abaha na wo ba be kunyen aden na wo ma yen wo mo asase ne so anka at least wo mo kunyen kra no a wo mo ane kunyen nti nkomo be sie yen o mo be ye yie ye wo ho no mo anka komo ne yen ye wo ho no mo anka ye mmere sei hwe se watu hu asi ho se wo nya awurade be nante no eniema bibiri ne besi but eni jesem ne se wo ye agenyankopon o ye obenyankopon o ye honkonkru nyankopon na eyire so kire so seden eyire so kire so ma Israelfo no wanwu animu asio o pipe kokonim it never crossed their mind say awurade betumi apai kokomu ama aya asase pradada ama oma nante so but the Lord we serve and you serve, the Lord who created the universe and everything therein, say nyankopon no odaso enyame ni tumi na no nyoye. And we still believe in the potency and the efficacy of that power. And I don't pay me can't tell. Baby, a word drew a year wadjun say, Oku animu enko, Oku echi enko, Okon chen ya, as a muna a pushu. All angles, they are all not speaking good for you. But Anopai, I have come to tell you, say he has done it before,
and he will do it for you. Oye nyame. He has done it for people. And one more to honyo. Psalm 49 minutes into 6 a.m. Me pacho matching and only jumedi ne braso e free sabre kopemisa no pa no ndu ebebo no ye be sore so yada ye nyankopon ase awie ne de na chese kwan mu ada ho me pacho wie mo brensem se ne be sia kone de mu no wadaro mama me mfa mu amane emfa emma o se me nka nkyerɛw se ene no anopa ne mu ho ba bia ahomache ne mu ho ba bia no epoema ntem ne titiri wo mo ben kwaye no ade se ensuo no petepete kakra na ye obosuo enye nsuo eto grigri anase bribri na eye obosuo kakra na epetepete ya na ose free nonso bremu de kro no ade se awia no ebeyi ne ti na free eye anopa nondu ehon so ekɔ no epoema ntem emya ya huduo bie no ensuo no ebe petepete na mom awia no beyi ne ti awia no ebeyi ne ti nti free sabre ya kopem se premo beto apuema ntem ya yahudu obie no awia no bebo pa awia no beye den na enam se awia no beye den ti no onwununwu no ebe kwa kotwe nsuo kakra de aba mia ya ahudu obebre no a na afei anwumre kora no a ba bia atem din no na eno soso ewiem atimi adwo fom ama obi aho ato no eni nti wadaroma ewiem obrese de besia kone demu no eno na yedi mu amane ede ama wo no yen hye ne nso na afei ye na yen ho so afei ena odi fidie no nso ato ha no mo amepa cha ma mensa mo akwa ababiem emfa emra the best morning show in the whole of the eastern region ye try see any other regions ne de bi si ani enche but eastern region there obi be se ye champion ai omu nyina age atum nti kan ye ho a free sub break up him say anopa nondu ebebo Ghana adisiye oboba ofore amanfo emamo ate edeba ahenkan 93.3 FM Anope, my heart is full of gratitude. Ye di aseda e de bema mo ye be sro nyankopon se won hirehira mu nyina most especially mu amu show up enra na mo ba beta ye chi mo be support yen nyankopon e be hira mo papa ye be seda na ye nya ho adaje e di ho enkomo but in the meantime no me pa cho fa Bible no na bi ko Acts chapter 20 the verse 35. Acts chapter 20, the verse 35.
Acts chapter 20, the verse 35. I don't know my friend asomafo no ho. Enti asomafo enwoma eti aduonu enyimu aduasa enum no. Anopai, it is more blessed to give than to receive. Yatro ewo Bible nim se enhyira wo so bebre se obema sene se wo obegye free nkrofo ho. Na omo a enra omo gye saa asɛm yi di ye omo a omo ete asa asɛm na se na omo show up no anopai awurade se yemra mekasa ngum abrabɔ so. Awurade de ato yakoma so say we should come and speak over your lives. We should come and speak good things into your life. Awurade say we should come and tell you something. Awurade say yemra na yemeka nkyerɛ wo say de waye no nani so ono awurade nani so. You didn't do it for man. You did it for God. And therefore, we as messengers, He has sent us to you and pay. So we should come and tell you, said your why no so. So we should pour our heart out on your life. And we are going to do that. But before, meba and also mepesi yebekinkan as chapter 20, the verse 35. Mesa ko back and yakwa kind from the verse 32. But in the meantime, I mean kind we know from now. Or say, I have showed you all things, how that so laboring ye ought to support the weak, and to remember the words of the Lord Jesus, how he said, it is more blessed to give than to receive. I have showed you all things, how that is laboring ye ought to support the weak, and to remember the words of the Lord Jesus, how he said, it is more blessed to give than to receive. Osi inshira ewum wamo omo emano, it is more blessed to give than to receive. Mama yese metimi akinkan twi no a ni nyina mu me kire mo se esese mo ye adwuma saa de boa won a wo ye mmere na mo kai awurade Yesu nsem a oka se oma mu wo inhyira sene ogye. Na je se metwi no aba no paper ni nyina mu anopa yi me kire mo se anase me kire mo se esese mo ye adwuma saa de boa won a wo ye mmere na mo kai awurade Yesu nsem a oka se oma mu wo inhyira sene ogye. Anopa yi, I am not telling you say ya doye no efa bra hankwa. Uni obi wo fie, uni obi ewa adwumam, uni obi eneti krom, uni obi na eti fie bim, uni obi na ewo brono bi so. Uhunu se sa onipa yi oye na doye a eyeyi a Bible say men kan kire wo say it is more blessed to give, and indeed do not hesitate to do good to people, to give alms to them, to support the weak. Remember the words of Jesus Christ, how he said it is more blessed to give than to receive. Support the weak by sponsoring them. We enia onyankopon asem no ehye wo ene me. It is not my words but the words of God. Afi yemra back to 32 na yemfamra. Se na me kan kire wo se de wo ye no so awurade ani nti no wasoma yen wo ho se yemra mekasa ngu abrabo so. O say, and now brethren, 32 no, I commend you to God and to the word of his grace, which is our duties, and to them that were with me.
Mame san konkofa biem na ti ase verse 32 edeba no. Or say, and now brethren, I commend you to God. Me rese betimi aka twi no a. And to the word of his grace, which is able to build you up and to give you an inheritance among all them which are sanctified. Na afei de me de mo meshe awurade nsa ne na adom asem mu ono na obetumi de mo asi ho na wama mo ajapade won a wate won ho nyina mu ne ya waye nti ne awurade de ato yakoma so ene maka kire wo no mo amoba ye ne amoba ba ye ene ne amoba odo amoba da na die ne nyame asem amote ase ye nti mo ba ye adoye no asem ode ato yakoma so o se ye be kan kire wo nie na afei die mo amoba ye no me de mo ahye awurade nsa ne na adom nsem emu ono na obetumi media mintumi o oye ono onyankopon no na obetumi ede mu asi ho na wama mo ajapade won a wate won ho nyina mu anopayi me de wahye awurade nsa sa doye ni awuba beyiye sa wuba ye kra wa meyihwe na wube show wani keke e kire sa mpa onipa ye de nanso so ye nwene nam mam ye hunu sa mpa se etuo ebetimi ato a na wanya kiginafo papa bi anopayi ni awurade de ato yakoma so ose ye meka nkire onie afei die me de mo ahye awurade nsa ne na adom ensem mu ono na obetumi media de wabeye no ne metimi aya ne se meka se awurade nhira wo na se nhira ne bebam se nhira ne mmemu no e wo nu nyankopon ensem enu nti na anopai man kan kire wo se me mahira wo mini sa tumi no na awurade asem wode to yakoma so yenyaye e wo asomafo ngomati aduonu enyimu aduasam yenu ne se na afei de wabeye yinti medi mu nyina mo hye awurade nyankopon ensa na se de wo hye awurade nyankopon nsa hwan ni nipa a ono so obetumi asori atia wo se de wa hye awurade nsa hwan ene maame wata hwan ni papa wata hwan ni fie bayie a ono so wotumi nti all sorry atia wo ye de wa hye awurade nsa na wotwi medi wa hye awurade nsa na watwi midi wawura ni moja ni mu na watwi awie yeyi a yekodi no mede wo hye awurade nsa na maka kire wo se na afei de wabeye yi nti mede mo hye awurade nsa ne na adom ensem no emu ono na obetumi de mu asi ho na wama mo ajapade won a wate won ho nyina mu eye se nyankopon yi ene betumi de wasi ho na wama wo ajapade. It is this God who can give you an inheritance among all them which are sanctified. I can't do anything. Yeshirawo ni odo nsa be kan yenshira. Baby abe nante akoduro erade mfa ho nhya wonsa. Na onti na nimu nkyirawo. Yada ase. Ami nhyirawo. No won kan ho. Ye be sorry so na sports aba. Ni awuye bia no fagidie taye kire se me ye nhyiraba ka kire wo ho se me awurade ye hyira me na mani mu nwu aseda awurade enka wo ho na onkoso antena ni mu nkyira wo ye de wa hye ne nsa ene na adom nsem mu no ye wogidie se ono na obem wajapade kese e wo wona wate won hu nyina mu na ne a wobeye bia no asoaba na yinhyira ne nipa mpempem afre wo enhyira Kristo nka wo ho na nadom no so mfa ma wo ofre me obowo ba ofori amanfo mepacha wo kan ho afei ni ahya ase kopem se anopa nundu ebebo ene ye be sori so sports up next omuwia ye be san ba biem enko ba bia. This is the moment we waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time.
Adishimamba Ghana Mamba, and Anopay, ye Mamunina Quabasum Kubu, Embra, in kind 93.3 so Yatanasi, a good year munsem, and not yedi Asia we, Medin Eddie Joshua Quabana Jenim Yusuf Fredri, Oberton and Kam and Fasida, Emma Jubilee Hospital, Master Sam, Madan Daniel, a good year munsem, and so Ebijao, say, O Yare Hondo Dome, Yarabia Eti be an fabre, Nafia doctors and for engineer so and show, Man Yard Wanina. Enso entuira ebia obano opese obeda ho na doctors na nurse fu ejina so ehwewa sakunya enso e honum afi laboratory enso aba lab biabi ye boa enso e Jubilee Hospital afi pharmacy enso e ho opedru ato anom dia sa ho yare a obepima ye pharmacy kese e honum edru a opato bia no obonya bi enso ato anom asa ho yare e Jubilee Hospital antinenta care no so ho de ma emana omo afafuru no akola no abi oda oyem no how be e ba ho bi se media no on keke ubu on ma na se onya science bia so how we no be dan Jubilee Hospital ye hwe asa no ntempa so enso e de amount na bibia so akoye afi postnatal care no enso aba e kora na wawo na wie no na didiem se na sitie onyinye ni wait no ekoye anase nkoye bepiem na afi san chechiro ina ne emfa ema na bibia so enko kama emfa ema theater no enso aba ebi ne operation ase surgery bi na pese o ya obepim akache be ne kama enso e de amam na afi echiri enso ID maternity nso de ye bi e ya kache afi ye de ultrasound ene eye electrocardiogram machine enso aba we no scan na yedi twa enso edi amount scan biabi yetwa bi enso ho ebie ne wafafo bezon sakra no oye ba na se bema yebeboa o sa ekwan ne so mamonya prostate no so mombre na afi twa scan bi emfa emamo afi mu so modun so mere ne scan no yetwa bi kama enso edi amount ebie yale bi chire wadwen so bibi etete odwen ho a onti ase enso a ondwen ho usuro ofere so bedi nkomo edi achire onua ebie ado kokonkomo kokiche onua yi na ochina bi no odi wasem enam baby o de bedan ye council meeting na o mehwe na fe o maka na akire so ayedin afre diabetes and hypertension for no so no mbre fe no pa bia no ncheche ekoso edemam enam no kase ncheche no ekoso ene ewe ekoso fe da we ni fe da bia na san ncheche no enso ekoso afre se oba na so kita insurance so dia ye beje na ya hwe wuye se national health insurance and say private health insurance no ni nyane ye je ho wo adwumam wo fie na opedwan papa ato dia na Jubilee Hospital ye canteen o hwe ji akwanya odan baburu dia so amantra bridge so honum ena obehuyen 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 na onye edi enkomo na bibia so akoye edi amount memfa sida bio emma Festus Enterprise omo ma memma yeni akafie weekends draw various leagues are ekoso Europe na Ghana no ye nya bi ni ahwe na bibia so akoye edi amayen enkora no so ehwe cartoons ofie na afa ma no so tell novelist omo ehwe bi na bibia so akoye na boma ofie ayededia so hurum of Festus Enterprise na afa decoders ahodo aba no akoji bi ni wa yusu na bibia so akoye edi amount se bia won multi TV na opese wo yusu a oba decoder no ebi elho DSTV so no ebi aba afa Star Times Canal Plus so no ebi elho na afa HD Plus combo no eso de se no so ebi aba yeton edi amamu nyina afa bia won so de TV na pese oto se Hisense se Asano LG na se Samsung de eno any Festus Enterprise ebia won decoder na se TV no obi da nemom ni remote ayira anasa asaya odi wasem medanya remote biabi ebi so akache emu abi no wato na bibia so akofan edi amount afa TV one mount any decoder stands so no bibi na enso aba mu yadwumako Webi office bi anasa krankran ufie obesa di AC boma bepiem of Festus Enterprise AC no hospital biabi ebi enso elho afa bia nso no uwo bi dada nemum asai obesa AC fort no edemawa odi wasem beden behwe na fa AC ni kama enso edi amount yani eye ochum sport no na ebo ehwenim ya benchia filling station ewo achimda fe number iso 0244 515 849 0244 515 849 and 0269
305-785 na onia enso edi enkomo enche na ye school a eya nkola no omu books na fe omu school hu nyoma ne de kopiem Blooms bookshop na fe yemboa ebia wono okola no o nursery anaso o kg o textbooks edi amano mana kan ati ase ye anase nde no ope ebia ti se ruler ana mathematical set pens any pencil ebia sharpness crayon poster colors anaso do ni chema na se clear back collection free anase office pins cardboard formica board eraser graph book dia kopiem Blooms bookshop na fe yembo no bibia nso enkoye emfa emam primary JHS na fe SHS books nyano ye de bi nso aba ni bo forma ye ton edi amount asem de ne se yen oba ya kachi a wholesale price ne ye ton enso edi amawa ni bo ne ewo fom pa utwe chi akonya achimdan opposite Ghana Commercial Bank car park no ye ne nebo enhwenim fe number iso 0244-293-632 0244-293-632 and 0203-083-731 na on Blooms bookshop enso edi enkomo na fe books hu nyoma nyina no akogi bi ato akra no school hu nyoma nyina no ebi ho a ne bo enso ewo form bani tomauli na fe Raymond Ashetewrat na e produce show no. Yes, sir, I said no pay and from all the chassis at the free a yacht down in Patamaya. When you say and chair at a bit to say Brim Central Municipal Football Association for Senche about Tono every to me a co-partners on a day. The same Prim Pramuka say what to the to say Nadia or Conde Aqua a channel. There's an Juma Bay Nano or the C and Inti and chair and I say coach a year Asukwa at the buy say on also the same Prim Pramuka say Nidi Etme Pima or also Kujina na Fiaton Swab by a company never ye at the amano nana de bekan ho asem e de ekyerɛw na ɛna no dai ɛna sɛ Mr. Ernest Ekis esiedu asem kofo bi na friend Scorpion no ɛna sɛ boboku a ye friend YMBN ne dia ɔno ɛna president ɔda boboku na no ɔno nso ɔbɛturo no mutuo ɛwɔ mbra na sɛ ɔba ha ɔne abrantie friend Bernard Mawuli Goto enso ɛde nkɔmɔtwetwe ɛde egyina so ɛno ɛna ɔde nsɛm no bi di gyae wɔse ɔba ɔbɛyere ne ho promoti sɛ de ɛbɛyɛ Coast League no ɛbɛso ani yie pa na epiemu enso ɛwɔ national level a call up no ometumi enya bi ede free patama no sei na bia koye ede amom afei osade nsem no bi edi ka ho say unity nso eya ade ho yie pa enti oba beboa na afei team sawodo ha no waye nkabom na komu na bom say de beya so mo kɔ eye national na say regionals a obi ade no place no beboa boa mo ho na niam akoye enso ede amom afei osi social media ho hia pa enti obeboa na afei social media no amodi akotene enso onom say de beya ometumi na trendy akɔ akire na fe place na de no omekɔ na mpinfo na enso ɛho no bia kɔyie ɛde amom na afi ɔse sponsors so hunya pa ɛne nti ɔbɛboa na bibia enso akɔyie ɛde amom yenkotie nkomɔtwetwe a ɛkɔ so na sɛ Mr. Ernest Ekis Asiedu ɛne afi Mawuli Goto ɛde ɛbae yɛnya ne ntia sɛ wopɛ sɛ wobɛstand for Blooms Central FA no chairmanship ɛyɛ true sɛ Obawa best standing for the chairmanship position. No correct. Say me pese me gina chairmanship no. You can be say in every rumors there's a little truth. Until say what the rumors be say koso sa. I say no correct. Say me pese me be gina Brim Central Municipal Football Association. Me be chairmanship. Pese me contest. Until no correct. Then the main reason until pese for the chairmanship. But I can see a plan say me bow down has seen achieve 2001 and I'm a board down Kromwa. We shall say the football achieve our hand 2002 and sana me betting me team no. Me team no almost 16 to 17 years e wa down ha. Mahwe mo who say a bad juvenile no. Say ye free even regional level, national level, ekobo under 13, U15, U17, U18, BR na 19 BR with the national level na. Akimo da ha same pattern ha same. Your players ni bi ntimi ne den enko. Enye se chairman for ma ba no ana president for ma ba ni nyina na nya adwuma no. Omo ye adwuma no. Omo adwen ana se omo ayi nko ho. Eno na da makoma so pa se me pese me promote order Coast Club no ha yi because when you go to Ashanti region, Central region, any other regions, Greater Accra region, bra, I say when you so catch it. The omo ye wo no, you beat me the same ha. Nti me pese me boa or that players no, especially clubs no. And ye me club no nkwane hu hia me bet. Other clubs e wa around no, as hu hia me pa. So that you beat me den enya sa akonya no.
na nkwala no etimi akopie mu ho even okọ camp kra keke kra na unim se dachi bi no wo ni da so obebo masaka kana ye pese ye hu a few things that we're putting in place and now ba measures out the be gu akwan mu a eno be ma wa achieve that this aim or the esi we so no ifema oda pese no ya legs legs na ya bono anytime ya ne top leg ya competitions yinim de ekoso competitions no intino de ekoso competitions na ya regional competitions na ya yinim de ekoso nti de nim se ekoso no ya fa ho nimdie nyansa ya de be put in place ama eniema eden etimi akọ nkan aboa oda football clubs no de ntina mekanisa say mehwe ni say team bi e be qualify say ordinary player ebe ko ana ordinary team ni be represent district no behwe ni say other clubs na ewo players o mo ye very good no because me team ebi ana me like 3 ebi ana me like pivot ebi ana me like striker but me team a complete league na successfully every near me den kwala ne ko but ebi ana me bono na Overcomers FC ewo back 3 bia me hu ni say oh you good say me team dey joining team no as such that no eno akoye club side as such that no mema yenya district team I be select players from individual clubs na clubs na walk around no you be select players from those clubs near the district team me make sure say at least in every month biano you be meeting Colanda by 3 or 4 times in a month to train them together so that ochine bi no say bibi ba enya afi ni ye be pray hu gidigidi be free players na dia but we have the team already near the omoko. These are the measures I'm a person made to put in place ebeboa ama yetimi edu sampempen so na me pese ye kon. Give us one significant thing ana adia eye snonko ewo ho a eligible people so moto aba no enim se ewo ho a oba nsema wo Kenya na obetimi edi egu akono aye. What significant thing I made me aka and you say I'm a man of unite until all the time unite club no till they can base on that the registration ye grant most of the clubs no ain't me near registration no I spent my time call them give them the directions so meet me aye but ayana ebinimu ntimi nyere and you still the struggle because currently we play any system no ma adwuma na aye no ya to egu until I make sure say the here bia no me make sure say clubs ni na so bede asobete until omohwe enonko a ometimi ehun say metimi aye adwuma no. Secondly me metimi organize a tournament ye me amafam last year ye boy successful until say me nkwa no me ma ye no metimi organize a tournament na that means me ba the American no betimi aye omba tournament ni bi no ebi hu say de tie anya hwe kra no metimi provide a ball for clubs na e ba ye no we make me ma certificates to players any coaches na e ba ye no until with that no I think say ometimi agina so e de ato abanama district chairman no enye juvenile ne nkwa na emsa wo hwe so division 3 eshemudi and I think say even division 2 na efe no and one kra no still once wo municipality and all this to the one na obesan hwe atoto hu no amani na one challenge ya you face pa especially in the juvenile na beti bia a challenge pitch senyame adom na eligible voters no e vote you as omo FA chairman or district level na then na beti me dia gu akwanu ana juma ben na beti me dia fa pitches a enye papa wo dan importim ho pitches ni de problem pa we baby cry me team ni training a ye wo that can challenge ewo pitches ni bi wa o training no na bi na pitch ni so o kan o munti nti ye wo challenges ewo pitches no ho pa but the metimi ayafa ho ne say when I come meko district assembly na me ne MCEs and DCEs no edi ho komo na omatimi ayeden aboa because se pitches ni good
ɛna nkwala no timi yɛ den ɛbɔ good football unlike aboabo sakasaka park o friendly match aboabo sakasaka park memma coach asko afrɛ memma chairman don pre ni coaches no afrɛ memma denti is because of the pitch m1 nkwala no even though we are training the boys but nkwala no so health nso yɛ den ɛho hia yɛn o hwɛ sɛ de abosan gu park yi so a ɛmoa nti ɛne municipal chairman for no ebehyia ne yɛn ɔmo ayɛ den edi ho nkomo na mmoa bia ɔmo betimi de aboa yɛn ɔmo fa mmoa o deɛ some the grade akra na ba besi so sɛ nye no the grade ba besi so no ma ebisu ama yɛn na yɛn afa kwan yɛ bɛfa so a yɛbɛdua grasses ne awɔ so a yɛbɛfa saa kwan ne so third division sɛ de na ɔde kan third division for no nyinaa hyɛ mase sɛ me ba ɔmo nyinaa yɛ den ɛhyɛ mase nti na mmoa bi a ɔmo so ɔmo hia bia no I will make sure say I will provide them ɛnyɛ juvenile ne nko a third division and the juvenile clubs second division yɛ regional level but second division no behu say ana obebu say yewo district association chairman wo ho no nti mi hia mmoa bi no me fa nkoto na me hwe mmoa no so betimi dia boy oba yen kata ye ni yen dan ye tima no ye beboa amade ono so hwehwe no ne nsa ye den aka financially nyina ya we say scale ye fi soro hoba no endu ba bia and we affiliation fees our clubs music be tutua for tournament no competitions am bebo we say source of financing fima kwan ben so na obefa wo siname adom na ba wo administration no wo benyeska e dey fund every no district level se nyame adom na se me administration yiti me ba ye be sponsors and am di kan ye be sponsors because in this association so when you sponsors e be heading so be running association no even yen hwe the president Kate sponsors and or the year or the year adwuma no ono nkoa ni botom sika entimi finance fine there are some things I will use my money to support meji me botom sika e dey support but me nkoa no enye ye san sempani for say nipa ba akofo nkoa nsa entimi nkata onyame nani enti se nipa ba akofo nkoa nsa entimi nkata nyame ani a that means me nkoa me entimi yede enye entimi hia aboafo we have a lot of companies ewa ha individual governments and the etc ewo ho you better contact you, you better bomb, you better like we go close to them, we push them to the wall because it can almost social amenities in home. Say some way then, juvenile clubs, especially the sports, some boa, and you be pushy. Fine, you were talking about affiliation and affiliation and the running. But per my checks and my investigations, be now my every year, Biano, Sikaba Assembly Hall, ye come. Etino se me ba I will make sure I push yesu yenya ye adwuma no sponsorship asemna na aka no ya ti bebre and nyina ye hu bebre say current administration and other people among so seeking for sponsorship eya den obe push emba and this current administration and so stating it clearly on several locations say omo try omo possible best some be seeking for sponsorship deals but na ho akwede and na won so can say obepe sponsorship then na obe no sononko me pese me hu say bia this is a particular special thing na me the be share me proposal mo a master proposal no ko to organization prekuno ni mo a ontimi entwe yen request no enwo say earlier on sports na me di kaka say adiba ko a damakoma so pa all the social medias ye advert to social medias ne pa entinu say me fan say bia me call Beacon Enterprise me fan say Beacon Enterprise Beacon ye wo football association we and ye ma say ye person oboaye e wo ho oboaye ya yenso enema we ye social platforms ni nyina ye the advert ebe fam ye do advert ebe twasie the ye bia no even on our pitches you base mounted near here advert among I think say what is that proposal we got to be can anymore onim so ba Ahenkan FM obetua for advertising and you know there is another way of say yes ye advertising and you see there no got to anymore obi onim social media mu bia be say no say you do actually in social media because social media na kwachiri definitely on also be benefit here at least obeti yasem me Ernest Ekins Esiedu me kofa forms na magina Brem Central Municipal Football Chairman
nti mesre say me kofa form si adofo me nuanom omo a me ne omo eye football no omo ngina so na se me fa forms na omo nto abanema me da mu nyina ase. Yes, we Nkomachocho and say course between Mr. Ernest Ekins Esiedu YMB team president and Afe Abranti Feno Bernard Mawuli Butu and so enche. Jempiemu our Ghana Premier League mo ayadia games no and chassis we match the 2 of the Bet Power Premier League Bofa Katana or Etinafie on a Real Tamale United Eddie Ebony Afe Ochana 1 game beba so and so Bebiani Dance Park 3 p.m. and as a big game neba so Bebiani Gold Stars Etinafie na oni Kumasi Metema Asante Kodoko and so Eddie Ebony Afe Sunday a lot of games eba so Diana Stars any Mediama Bechem United any Dreams FC Hearts of Lions any Great Olympics Accra Hearts of Folk Etinafie or Accra Sports Stadium first home game omni in Swatraman na the air time so Afe Karela enso ebetenase na oni brekum Chelsea enso edi aboni Nations FC ene Samates enso ebebo Monday 3 p.m. Accra Lions ebetenafie na oni Legon Cities enso edi aboni wey Ghana Premier League match day 2 fixtures no. No. Yeah, come on, the man is a catch, and so at the amount UEFA Europa League no, and rather Kim Saudona and a top from Bayer Leverkusen at Tenafie, Eshe Canin 9, and my hacking for a Priamo to me at Kanuma Dabraka, last at Tenafie, and my Liverpool Quachomo, a Bon Academy and Sa Amotimu Bako, Panatinacos, at Tenafie, Eshimino, Ama Viaro, and to me Antia Kanimo Adabraka, Renes at Tenafie, Eshe Kanomi and Sa Emma Maccabi Haifa, and to me Antia Kano, Bubu Fan Royal Saint. Galus Etenafie, Eshe Kanabako, Emma Toulouse, and so Eshe Bako, Shari Transport, Etenafie, Eshe Bako, Eas Roma, Ebomo, Economy Noir, Amatumi Ante, Ayas Ansara Tenafie, Eshe Kanamiensa, Emma Marcelo, and so Eshe Miensa, Atlanta, Ebo Kanimino, Bobukwa, Efan Ayarako, and so Entumi Ante, Kano Brighton Etenafie, Eshe Kanimino, Emma Boku, Efan Athens, Eko Chambonamiensa, ne that game no Sapepe, and Eko Rangers Etenafie, Shekanabako, Emma Rebetis. And to me, Antia Kano Stormgrass Etenafie, Eshe Kanabako Sporting CP, and so Eshe Minu, and after West Ham United, Kudus Mohamed Endra, Abrantano Etwatana, and my West Ham Emma Semo Shekanamiensa, and Bukwa Efani TSC, Etia Kanabako. Now, don't chemo out the UEFA Europa Conference League the Muswa match day 1. We just say PFM by Maccabi Tel Aviv Etenafie, Omni Bobo Kwa Yefen Bladablik at the Ebonia, acquire 3-1 in favor of Maccabi Tel Aviv. Afe Dynamo Zagreb and so Eshekan Enum Eritia FC Astana for Etekanu Bako. Afe Besiktas any crab root game no and day 1-1. Bobo Kwa Yefen Zelensky and so Etenase Eshekan and 9 Eritia Ezi Akmal and so Etekanu Miensa Little God Rasgrad and so Eshekan and 9 Editia Tanava so Entimi Antikanibi Afe Ligia and so Eshekan Miensa Ditia Aston Villa Etekanu Mieno JAJK Helsinki and so Etenafie Ama Port Thessalonica Ebonekanu Miensa Ama Helsinki Omutimi Etekanu Mieno Gang and so ne Frontina game no and 2-2 for Nabache and so Eshekan Miensa Editia Nojiland so Etekanu Bakona fe Eintracht Frankfurt and so Etenafie Aberdeen Ebon Mkani Mieno Ama Aberdeen Omotekanu Bako. And that games out to John for close to say in the Bessiaco Okopiemo or French League anymore. Area Monaco Etenafie on the OJC Nice at Ebony Bundesliga Nimukopio and Stuttgart Etenafie on a Darmstadt and so Ebo Italia Serie A Celestina Etenafie on a Frosina and so Ebo and a Feleche Etenafie and a Genoa and so Aboni Piemo or Spina Nano to game back over Tofama Alaves Etenafie and Atletico Bilbao and so Aboni. AFCON qualifies no me can AFCON away aya se na memane de ye fa AFCON no e mane de no ye fa AFCON na qualification no enso egusu a ekoso enura games ne ebi ba so beka Ghana last 3 days ne boy de na enura games ne ebi e ba so Guinea omo Etenafie omne Mauritius edi bonia Guinea fo no e sheka ne nwotwe a Mauritius omo ntimi ante Guinea Bissau enso Etenase ama Congo e bona kanin bako ene Guinea Bissau fo no omo ntimi ante Gambia e sheka ne mini na Namibia e bo mekani miensa ene
a lot of games across Burundi, any Ethiopia na Ebo, Afe Central African Republic, any Mali, DR Congo, any Benin, Gabon, any Botswana, Nigeria, any Sao Tome and Principe, Tunisia, any Niger, Djibouti, any Togo, Afe Ivory Coast, any Tanzania, Capo Verde, Etnafie, na Omne Liberia, and so area in terms of Senegal, any Mozambique, na Fe Cameroon, and so Etnafie, na Oni Kenya, and so Eddie Aboni Way, I am man Afcono, Ness Omo qualifies near the Ejauno. In the new room of Crystal Palace, I say a brand fan, a very easy, a brand Sinakai, and the Mark Crystal Palace book couldn't pay for some Guswa. Omeno Edin Kumasana by best standing contract no, and the Mark Palace book couldn't go for Pined in a chi, and it is a 1 year time there, and then come for be here for Machi. Yes, inti Kofi my engineer so na yemfa ensem no ensia na obofori amanfo ene ni morning show team no omo entwaso midin ya di Joshua Kwabene Jenim Joseph Junior Teninka afi Raymond Asheterat ene Beni Tomali omo ebuaye kobike ejemu edi amount na watwaso Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Watimi wakami bebrebe muma yenya na yemfa odontina wati unia na yesie no chami ade potia ode koye oni pa mama hu sukuntan ya yenya nchirewo na yenya kesesemu na dasema kwa bida yanimo eni ama bi webushemu a ehia se Ewradija ye dwuma ebushe bi wo ha wonye yi wuti muani wo feel okay but wo ni hwe wo you okay nti obi tumi ka se ebusha ne ye wonipa ye ni sika meme ne o ya adwene ohia bi ada wabushemu no me juja trum so yemfa ngoshi that's one edeni odi ye pe na odi go ankaji ntimi fanko tubo
Nisika wanyantino Anasa na unyadi wanyanti Omfani panyashwi wasasiso Kansumi mawati asiyase Awunyadi mumbo na utemi ya kewo Anyansa mansie Dano suwa na monsi Ada wama yenina Oda sanibia ni asasiswa Otumedi ya hudi ya poti Sama kwa yuda Sika peni Ompa na usuti nyamene ade Ompa no difu wa fia Yensu ya beti nyamene Osisa Kokete Yakopon Isi ya force Omu pesa omete wone No muhula So cha Eje se Nisama mefa umuka ina umu jimri Okay Omu ishia Gosana mepo No mu ishia Omu nja distance Ewa mepo no Mawa mben ochire wo Osi mo gwan kra ntwemu ho No beba Neze afu ina gobu kwechemku Yakopon ba Onwe ana mframa I started. Na mframa na ebolo na asase woso. Kwa no je yiniti. O mi si mo se. Ye pa chao. Papa we ye tumi hia no. Wa kona ko hia no. Anabe obe ko fie no. Obe ifuna ba ho no. O jabi badi wanim. O jabi badi wanim. O jabi badi wanim. Very well. Young Fancy and confirm the sports team. Joshua Kwabene Janine, Kofi Ejiri AJ, and a Ben Mawuli. Yadwama says Sam 35 minutes after 7 a.m. Shannon Sunday Theater, September 22nd, 2023. Edin Ame Jeso Oboba Ofori Amanfo. Me pacho beti midu avian channel dia by streaming live. Ewo Facebook, Sanso and a YouTube. Obeti mi akohona wade wadwen chire ne de egu hono mo. Ni nyina ya henkan 93.3. Ye normal SMS and I say WhatsApp line. Hey 0533898915. 0533898915. Fafa of Abrana fi yenken kan kama emfa ema. One for you. Ready we are mobile. Sir? I can some. Ready we are mobile. Yeah, just as ya was so. Yeah, Jimunia Menina can tell so. The question is, oh, qua. What did dear Hine Beko? Oh, but I can sacra dear Hina buy. And I overqua will drain your Beko home. A refrain with Nipa home, as Annetie, and can to sa, and a Nipa a boom compound. Action Adrian Senior Maso and Kobe who said, Unipa mo bro at the set where we see it. Aropay, the Asadade Bema Heritage Christian University College, or some country or say Obana we SS, our person or twaso echosia pono, a free sabria could see October, Omugusu, a woman a year additional for admission still in progress. And into wood ye me now person Obana or then a call, now Okuko Sia a dear, now obey or pabini e fee ha. Sia powe na me come for the amount, your friend of Heritage Christian University College. Courses are ye ewe yen ho no edoso papa. Your BBA programs ewe ho na eno no eye option. Ye ka se option an yan pe e na wo be choose. Your accounting with computing. Your accounting, marketing, human resource management. Your business information technology management ewe ho. Your entrepreneurship and a technology innovation ewe ho. BSc nursing. BSc nursing ye omwa ekwa kosua de abeya pabene ewo nursing dwumadie emu. Afei BSc information technology, BSc information security and a bachelor of theology. Bachelor of theology no eno no ye kosua Bible no e free Genesis akopim Revelation na afei wosua be ye pabene na onso so wetimi atinyame asem na se ye pa. Ye affiliated to KNUST. And into your body krata no womo ho na a free airbar. Ye sign offer 12 months specialized master's degree programs. Your MSc accounting and taxation, MSc accounting and finance,
MSc Human Resource Management. Yɛsan so ɛyɛ professional courses. Yɛwɔ ICM, yɛwɔ CIHRM, yɛwɔ ICE, and yɛwɔ CIMG. Ɛno nso so ɛwɔ hɔ. Afei yɛba no media courses nso a free deɛ mete ha meyɛ kɔsi the last thing a yɛyɛ ɛwɔ nsɛmkyerɛw adwuma mu no adeɛ sɛ wɔn bɛkyerɛw ɛwɔ hɔ. And into wopɛ sɛ woba bɛyɛ nsɛmkyerɛwni o aspire to be a journalist. Yɛwɔ mu ahodoɔ bebree o. Yɛwɔ nkurɔfoɔ bebree a wɔn yɛ broadcasters kɛkɛ. Yɛwɔ binom wɔn nso a wɔn yɛ journalists. Ebinom yɛ presenters, ebinom yɛ casters. And into yɛ na wahyɛ ne nso ɛde ama me. Ne nyinaa yɛbɛkyerɛw nti wo mfiri mu no wobɛyɛ ɔpa bene papaapa. Na sɛ woba Heritage Christian University College a na yɛteɛ no sɛ yɛbɛma wo entrepreneurship training na yɛasan ɛde financial support aka ho. One student, one laptop. Terms and conditions apply. Yɛwɔ affordable and a flexible fee structure wɔ hɔ a wode bɛtua wo school fees no. Saa nso na scholarships no dɔɔso. Wabɛn nanso so adeɛ sɛ sikasɛm mu no wayɛ mmerɛ a yɛbɛhwɛ no yɛtumi aboa wo. Wasi any crowd ABCE, GBCE, ubetimi ediaba. Sanso so ena HND, and as a diploma, ubetimi ediaba. Mature student 25 years and above. Ebia na certificate ya mebo dini nyinano. Winibi ana uobi mponwa. Adia winim baby e wo. Epacho ubetumi abano ababe apply say mature student. Ube dial *789 *300 hash. No ato online serial number. Uya na fi wakoyen website. www.hcuc.edu.gh www.hcuc.edu.gh na fe wa apply untumi nyane saa nso a mebacho obeba yen campus yewo Amasaman Olympic Stadium ekire ho na fe wa ba ababa be fele ewo ho na kyese ne nyina ye kama pa 0202 298399 0202298399 and a 0547 77 77 31 0547 77 77 31 eno eye numbers ya obefre Director Conrad Kakraba no waka kire ne se ofa number no Ahenkan FM hanomo na opese wo do wo ba no enso so eba sukumu hobi me pa che se wo boye din a obehunu se wo ye fie nipa eni nti obetriti se fie nipa ye free ono ma na ye ko Enkasa Fabrics ebusua ebia na eyijumade bi na wokodi ebepu nipa ba ma ma ba behwewo Enkasa Fabrics okoho akoka kire ne se me ba be ye wedding ana ebia me de ne engagement outdooring occasion bi a okwakoye no odi ane se wo beka na wa kirikiri mu akire no asa kwa no tum omo a beka kire wo se Enkasa afei ombepe eso eniema edi amawa o program na okwakoye no nko atare na obehye no nko a obedam a enipa nyina ba ho no mo a sa atare no wo mo enhye bi Enkasa Fabrics eno an ye hye ne endre ye hye ya ne de dandan ho adwumadi asin so free Enkasa Fabrics me pa cho enkran ena yibutu oye designer u designing tade de mankrofo a me pa cho koho ne koto fabrics no any materials no na fei bra be pumpam ma wonkrofo no mu hunu sampa wani abie 0243 422591 0243422591 number obefre Enkasa Fabrics enkran ena wowo enkran ena owo Makola Shopping Mall ewon kran sa office complex o ma bisi ni kama no e ba cho eho no mo ena won ewo ye market complex me pa cho remu ho na won so woni Enkasa Fabrics enkonko di juma abusia fe ba bia yaduro no ye de wodachi enti obra kwentuo afutuo ene adesua ewom wei ye de boy en ho ban ye de boy en ho bra ye tie ne se ye pese dachi yihia wo a itimi hwe wanim wodachi nti anu nti wodachi nti ebre no awiedu Watimi wakami bebrebe na yemfa odontina wati odo miana yesie no chami ade potia ode koye onipa mama hu sukuntan ya
nkyerɛ ho nya kɛsesɛm ya arope wodachi nti obra kwenti afutuo ne adesua ewom abusua wodachi nti tie bi mame brofo kasem yese don't talk down at people because they are precious to God. Don't talk down at people because they are precious to God. Anopai wodachi nti brofo kasem saa ne atworo no afi yemfamra yankasa yedie mu na yenhwe enipa eya ade a na se eya agudi a esom onyankopon ebo eso nani a onni ho agoro na eno na wodachi nti anopai osiminu mienu ensua se yebejai enipa a yebuon animutia onipa bia onyankopɔn abɔ aba asase suo no ɔsom onyankopɔn bo na ɔwɔ botaye a enam so ema ne bɔ no ɛne nti memu obi animutia menhwɛ wo ma no anim na nka nkyerɛ wɔn sɛ me ma ne de minim sɛ kwaku yaw kofi ene bɛhwɛ me na kwadwo de enya de a wo bɛhwɛ me ene ebisa asa de nti na wɔkasa saa na wɔkyerɛ sɛ me ba kwadwo tirimu ɔden firi ne nkwada abirem ene nti minim sɛ wanyini ɔde tirimu ɔden ni benyini ene nti minim sɛ me ma no ama wo mo yɛ nan no emu miensa ene bɛhwɛ me kwadwo de ma maake na to sɛ kwadwo de minim sɛ ne tirimu ɔden ti wɔnhwɛ me eno na anopai onyankopɔn sɛ me nka nkyerɛ wo sɛ gyae sɛ wubu kwadwo ani mutia sanse kwadwo esombo de ma no na enam sɛ yɛntwere obi a hyɛbrɛ mmɔ ne moma so nti ɛne nti na wutimi ɛhwɛ wo ma ɛnan no anim na wo kan sɛ nea ne yam yɛ no ɛna ebesi ne yie na nso so hyɛbrɛ yɛntwere mmɔ nipa ɛmoma so nti amawanhu kwadwo de ɛna wubu kwadwo ani mutia anopa yi saa kwawinsani na one na amomɔnten no so no emu na ni mutia ɔno nso so yɛ onyame abɔde ni bia ɛnano na asuafo no ni Yesu nam wɔn kɔ no ana wɔn kɔkɔto sɛ abranteɛ baako bi nani afura efiri na yam na asuafo no ni Yesu nkɔmɔdie mu na mu bisa ne sɛ papa Yesu ei akwada kitikiti ya nani afrei bɔne bɛn na wayɛ akwada kitikiti ya wɔnhunu ade yi ɛde ba awudie ne wadi ɛyɛ ne maame na adi awu ɛne obi abɔ ne dua na aka akwada yi ɛyɛ ne papa ɛne wɔno nso so wakobu ɔbaa bi kwasea ɛna ya dome no ɛna aka akwada yi ana ti anu ya Yesu de ma yɛ ɔse de waka no uye nipa nti ne wahyɛ ase a wo yɛ mfato ho no uye nipa nti ne wahyɛ ase a o ka sɛ we de sɛ de wɔte no ne ho ɔfɛ ɛne nti mɛfa na damfo we ne ho nyɛ fɛ nti mɛmfa na damfo uye nipa nti na wo dwen saa no nemom sane bɛyɛ a onyankopɔn na ni onyam ɛbɛda adintia ɔsɛ dɛn sɛdeɛ bɛyɛ a onyankopɔn na ni onyam ɛbɛda adintia. People are precious to God. That is what I want you to understand. Deɛ me pasa wote ase ne sɛ onipa biara ɛsombo ɛde mo onyankopɔn sɛne ɔbɔ ni bia sɛ ɔyɛ yarefoɔ sɛ ɔnyɛ yarefoɔ sɛ ɔyɛ papa sɛ ɔnyɛ papa ɔsombo ma nyankopɔn. And nti don't look down at them, don't talk down at them. Men ka so radio esabe wa kwasampani ana wo de wo ya ebu mema wo se yan kasasa onipa biara eyo nyame abode se onyankopon kasemate se de me bo no nya enye fe wo pese wo bo nipa abo nipa me enhwe a ebe yiri o ana wo se den so onyankopon kase bo nipa enyere ebe yiri eni nti o ma na wa wo won no fa wo nyina hye wo yam fa emofra ni nyina ye den hye wo yam na te ase se
esunu obia su ene ne ban saa ne nyame bɔ no emofra no ebi bɛhwɛ wo ebi nhwɛ wo ene nti no abɔ mo bebree no yenye maame a ototo abusua ntem maame bia na minimu no wawo mma ensia na mansia no ono ankasa maame na create confusion kese e de ato mofra ne ntem maame no a ono a wosenka wo boaboa nkwada ne nyina no nanka wode na taban ekata won su no ono mum ahwete mofra no maame ade na wote saa o ma no ti ase so omu nyina ye yi a Awurade adom se o ma ne nyina anye yie nso eno nso ye Awurade adom na ma ebinom a ye yie ne mo abo ebinom a enya nye yie no eno ne adwuma as mother owofo maame papa eno ne adwuma wo sa wo ye ne kese emu obi ani mutia sansa wo ma no ebitimi sende usika ebinim ntimi nsende eni nto omo ntimi nsende wo no sebe omo yakwasampafo Awurade se menka ntero se gya asa akasa no sanse enipa biara a wabɔ no esombo ede ma no ebia no omo ni sa high profile na wasa wo salute won but empania ka to ho se sebe anim miaye anene miaye obi oya anenimumuo anasa animumuo ono krampo ewo ne nkaye da anene miaye impo ewo ne nkaye da onipa biara onyame aba asase so esombo ede ma no and nti yente ase say we will live with them whether omoye handsome whether onye handsome whether oye beautiful anasa onye beautiful ni amepesa wo tie ase ne say they may not have a high profile as you want them or you wished, but be kind and respect them because people are precious to God, the one who created them. And in two cases, when you're fair, you perceive a catcher on your coupon say, Unima debo, no one sink or bomani ye fe. Ye challenging me, a radin who mobile. Anopa me de masemu sie wo da chinti ho no onipa bi onyame bo ye ohun se eye okenkan a ade bo awie ye no osena afei ni awo bo ye nyina otena ase a otena ni patom ene ohunu se eye ene oye den ohira aso eni to ba no sabi dia ohunu so ye yarefo unse lucky woni ho pa. Oh yes, omano, ni ohunu so yare for lucky one ho papa. O de fania market, fania business. Uye dwadini a o kwa fani di wachi. Ubohunu to aye beto ade. Ya mofra no. Chechire ni ma fasini tiri so ka chanso onkoton. Ubohunu to aye beto. Enti di onyankopon aye biara a eye nipa biara wa bono no. Esomne bo se ebia wunu se onipare nam ohaw ni amane bi mu anase onam tibia bi mu se ebia ye adwamambo se ye nsanom se ye biribi se ebia bibi na wone ho na wo mpe e na wo pese wo sesa ye fanyansa kwan so na ye de asesa na emom ye munani mutia unya ye sa pe wo pese wo kire onyankopon se onim na ye na tese na sem o kan se afi wo bɔ ade nyina wie ye no ohun se eye na ohira so no opese wo ka kire Nyankopɔn se na de a obɔ ye ne nya papa anope Awurade ma ne mpare yen si ye bɛkasa saa Awurade ma ne mpare yen si ye bebu nipa bi ne mutia ye bɛka se we de o ye me yonko we onye me yonko ma me ntwi we meme me ntwi we meme da bi ye mo abo mu nyina ano na ye nhunu se eye ena Awurade ahyira so ne ene wontena sanse onipa hyebere yɛntwero mo ne moma so Awurade nka wo ho ademo na ɔsomfa ma wo woda chinti anopa yi de de brɛ wo no no yɛda se bebre woda chinti yenya nchiremo na yenya kesesemo na da samaya kwa bida yanimo Kremu
fanko Adana swan Adeni audi yepe ena odeko Ankaji intimi fanko That's all my emphasis on Fama Frimpon Enterprise. Frimpon Enterprise. That's all a Jumewura with deep papa check. And it will be able to dimpa. And pay Elder Frimpon when they Ohokeni Yamamunina at Chin. Na yesrinya mpa se unshramo. Mempese let the cat out of the bag. Yabese da baso na nase sumono yedi ahihye so. Yabese da baso yebe dedicate brain na fe yedi edi nkomodi afa ho. But in the meantime no Frimpon Enterprise yedi aseda ekọ dia ma wo mo so ma beso yasene na dwumadi eguso a ekọ so osese ye mackerel na wo pe mackerel no ne watidi ye papa bia no oba ho no mo ayade a wonsa ebetumi aka bi afi ye ba no cooking oil no nso a wo na horo bibre no a ewo ne ho ye ba tomatoes nso so eno so wo ahoro bibre no a ewo ho local rice perfumed rice oni nyina bi ewo ne ho no mo biscuits in fact ade bi ye breakfast ukọ ho no mo a wonsa ebeka Sanso na lunch okoho a wonsa beka o supper okoho no mo a wonsa beka se wabie provision store na pese okofa niema kugum ekokoton niema a okofa no watufuo ebuom na wonso koton a wonsa etimi akowa no me ba cho Frimpon Enterprise ho na me kamfo edi amawo ana ebia eye wankasa e na opese okoye o personal groceries market ya eno so okọ eye Frimpon Enterprise a yade a wobetumi enya bibia wo pe ewo ho enomo me pa cho achim odan ye wo Madarina hotel ase ho ye nim ho anso so na ye bie ye Frimpon Anessa ho no de ye drinks nko ane wo ho se ye nsuo na wo pe se ye drink na wo pe nya watidin a ye papa bia no ko no mo a wonsa ebetimi aka sanso so na kane GN Bank dan no emu ewo achim odan mobile yade a ho nso so yaba bibie ye nkrobata ne bi wo ho a ehon so drinks and nsuo no dodo no a ewo ho eniti ebia ayie engagement outdooring ye kani nyina bom dwumadi a wudi a etwe ahoho etwe dom ede aba no mepacho ya na wakọ ho no na omatimi ahwe aboa wo ama wonsa aka bi obefre Frimpon ewo 0244 897525 0244 897525 and a 0206 473953 0206 473953 eye numbers ya be frɛ na Elder Frimpon waje wo so oni na busua wo mo ewo nipa ho dwankasa na omanimu tin so ye da on ase nyame nhira won afei durubra ye da ase no so a ye beba ho na yaba be da na ase asire nyampa amene hyira no but sisi ya de yenkonkofa de obon krata amaboso no mfa ma ye wi a ye besan atoa so na yada won aka nyina ase afia ampofowa atena ase afia pomoko boko na nso nyame adomo kwaku nso ho ye boko bo ye de radi ase enti adaroma momye nkomra na afei ye bana nkomo ba community bi wo ha ye de atoa so okay anopa nonso about community aduonum nso 757 yema etiefo ni na chimamakwaba eba ahenkan 93.3 FM so ene eye ebobosom ne de toso makomako aduonum akakaka na yedina kwa akosi ensema do abadwa so fa de obokrata odom ne asi adwa no peya yede babesom ani die kwanso medin edikwaku enin kusi buadumene afia ampofoa na dem de chase eye the chronicle de rubo krata tankers tanker owners union there's a woman atutototo cars ankese na ye tank cars na ankese no ha woman atutoto bi no amunka bomu kuo na kase woman so mamo kan say China fo bi abegbo awura wo mudwumadie mu a wo nso ase ombe bribri wo mani su anesa adwuma mo ye China fo nso de mo ba jim na no na tanker owners association yitra se da bi wo mo ntra no mo ensam ya wakwa wo mo ne mo ba twene papa ti wo mo nso awoso mo nso mo mpene ema China fo yi emegu wo madwuma the chronicle de bokrata enunum oso afo hwe Ghana amane bonsam so onumnya fo kojo ponkroma awsanso emra hyebidwani ewo fo asa yirebi abeton peso so watu MDA sinofo pa se
womu kro awdom womu ma empuntuo eho tipaye enda womu so na womu nwene ho pa sɛ de bia empuntuo ebema ne homne so na esa abankra timpenfo no ɔmampani na nado dango kufado nso akache developed countries amanya woma tumpon amanya teze woma sum dwo womu bibia deda na kwan mu UK, US, Brazil, Germany, Americas, Italy, bebre. Omampani na nado kache wonmo se womu kipu yen 88 billion US dollars. Ena womu frey yen se still ye corrupt. O si developed countries no womu kuta yen sika 88 billion US dollars. And so still womu ja womu nsem go be katre yen se yen ye katasose ye corrupt. The Chronicle, the Rubo Krata. Ani abusia mamefa daily graphic the Bokrata into us for more truth and accuracy every day. Na nanado dan kwa kufuado da ha say United Nations for ku no matia no se adwumadie bi akoso ma chese wakoko kasa wase bi. Ene nanado dan kwa kufuado wo che moto ayas park. Na se ketua. Ni buafu papa na abufu no kan brofo nti wonte ne ye. Kika brofu kika gum ano ahade ya tro de abase na nando dan kwa kufuado aka e de a kire UN fo se wo mo nyansa kiraye ewo wo mo ho banbo kuo bi o mate ewo UN ni mo Security Council no wo mo nyamu nsa kiraye kakra na moa na se Africa hade o mu huye nkura o na tese wo kire mu a sa Security Council no enya oman ni nyina aman ya wawiase nyina na ka ho hwe wo mayiyim ukwape enipa aman no beye baako beye num eye dunum na maako num de adim wakoten pa wo mo na obekọ no gangaliafo ene China fo ginam France fo Russia United Kingdom Northern Ireland chesanya sam ketwa ena United States for wo mu nyina ginam bi nanso edu na aka na ewese kwaka na ye 15 no edu ni de to am so aba ti oman kura ba ye no aba beka ho na dado dan kwa gu vado kire se ade na mo yesa mu so ya mu si o democracy o mu ye nyina ye nka humbom na mu wia no ma ye se wasa ye hwehwe ani maka ho Ghana kansa UN ko hu amfie pepepe ho ha Monfa ya nkasa kuo ne ho. Ye. Security Council fo so wa mugbo adwuma. UN for Security Council bibisi wa man bi so na ya bambon se wan tempestuously. Na wa ma be kwa bo ye nka ho ye kan UN so ye nkasa kuo nti ene munye mu nsakire ye. Na chese bibia anya fine. Na Africa fo so ye nka ho bi. Na ye bi bia na kwasi broni. Wa kwa ma kwa ya sa ankwa bi egu krom ha. UN for kwa se ngofo bi egu krom ha. Una honorable no are you 10 serious chance. Honorable no are you 20. So honorable betam sika ma se jefa kwa bobra de oboa de bia be yesa masa. No ama 200. No de na be ye. What do UN for munya de ebeboa. No bia ho adwo no wiase. Na kakra ka no mayi kakra na de omufa nkoma Ghana for nkoma Nigeria for eno de nsonyen. Ensuyen kura ndu ye mena se kura eti kratai ebo mu nchiremu ewa ha na encha no mo so electoral commission en won ka se emprebre ya ye ka sei enkofo obo mo hene na de no mo ntretrem mo man nko electoral areas no so electoral areas ne de enko office hwa district offices ahudro wa no mba ya de na so mba hwe se obia wanya 18 years ya wase wono nso hwe no wanya voters ID ni bi no mbehwe anya saafo ni nyina no mo so aba behwe na eja voters ID no wo mo anya bi na registration na eja wo mo ye no aso obi aso na se pass wo mo sane aba form de eno de wo mo nye ehu asem eda Dr. Abu Sakara ana ka trempanifu ewe krom ha se oman no Church of Christ for you asudi da meso ebi da mo so pa na se de hia oman na Ghana fo hwehwe no
penifo ese twa afecho die hia nkwa na moye mumma Ghana fuadi hia die hia mu biwae aden ti Dr. Abu Sakara ena etu safo ya de atoa na ne aje abosu ko banderi graphic wa je krata de nyina aboso ode ne hu nsam nanka de an sakre de se no ani free awurade atia ne wa tro ono a krata hu nsam agu ha se digital na bam say daily graphic for kwa digital ma digital wo munyo manyina ti ho asam so da han mo mpanifo bi keke kam ho a eja wo mo eda han fe wey aye daily graphic dobokrata Ghanaian Times dobokrata munsem ena mede to aso na Ghana mampani na nado efu remshan free Ghana tu wi twetwam amaya wodo bebre so ekopiem ewo US abrochimemu New York no wankokwa okoye nso mfaso abaso ene say watumi anya kukuduro aka no kra bia ne ka den ache amaya wodo atumpon empenifo na ensema opurugu ode edoso pa ne abo bi so no Ghanaian Times dobokrata nso atam asem no fofora omampani ka kire ayi amaya wodo aka ndifo ni bi watam fofora ba na fofora de baye eno ye bambonsem eno omampani ka kire ewiase ni na kandifo se UN security no yemiem ye de atochema no yenye nsakaye na yema ni ngina ne naso ebrewe ni bre se yes anema no ma ya ntwen se bibi nsianza na yani so abe totototo ane ye di urahin ye fa hin ane yenko da bi o se anema nim ya UN security no yenhwe se ye be yen nsakaye na yama no agina ne naso mampani ade sade ode to wiase ni na kandifo anim eno no de nto kasa no so se nei uhwe wiase a enuama wodura sisi no ene bambo ene nam te o se bambo ne miem anya sa dachi bi asembe fa ya sepa ti mampani kasa asem wei ekire wiase ni na akandifo ode to won mu ni na anim ewo dwumadi ekoso ewo New York US abrochirmemu Ghanaian Times kro ya esa abo amane se amanyoko ba kwa wo Ghana eye Convention People's Party osagefo Dr. Kwame Nkrumah Ghana mampani odikan no odi na finshada na woda na ne party no the party no kan say yama empuntuo imprempuntu no yama no ene Kwame Nkrumah de obeye nse na ode Kwame Nkrumah adwuma obeye empuntu dwuma oye ene aban awdro abatwam emu di yabo mu degree wo ma akọ school du wiase ni na akọ awie de keka wo ma bi wo sikasem ni na no CPP voucher say o de tutu Kwame Nkrumah adwuma ho a sakare kese ewom entiema ene Kwame Nkrumah de no ense aba CPP4 ene ekasa asemi Ghanaian Times mu na mda so gina memene da no enura fufida no mum ena ekobi efro democracy hub womu yeso mbe ye oyekire na oyekire no posifo komo mo krata se mamunye ena posifo che se krata nso mo de ma organizers no omo nso mo nsaka oman kan anudi wom enti omo hwa no mu so ochama obi ansi krum so obeye demonstration na ekuo no mo si demonstration mo koye o Jubilee House mampeni atena ye ho no mo kwakoye demonstration no ti police for 7 wo mo letter no ebi amfi ena wo mo koye so mo kwakoye demonstration no opo yebeye wo mo tisi mape ena police for nso simini e mew ti wo mo ni wo mo police for edisiani enra ya na enya simkumanti Ghanaian Times atwamfoni ni bi aba ene anope Daily Guide da obokrata no ena mede to aso yase enkofo aduanan enkro ne yase mamonya demonstrate ham se traffic ntia ne ye ka se ya do awo mo o mafu aye shen ewa posifo nsem ye no ho asam eda ha se adwo asafo ne letter no twere ye no awo odibi eto na no kan party headquarters no ana ayifo ne so omaji atum MPP amanyoko nso omaji atum brofo na waka no kura enika denti no so watimi akeka brofo afefre ho se die no manyi antuma se de no mu yeboni ayefo entu omaji atum a Kennedy agompre kwa Japan and was say
Nanu papa bi de na ma chire wono mo ba bi se na me de me nto ayampia na me de me kama sam na delegate fo no omumom no betimi agimi atum ho me de ma kama sam e de ma delegate fo eno mo be gi atum watete se kroma de abefo dentane nti eja caption de be ma no krampo bete enti wase wo nyame anim no kurani Canada so oni obi ani beef titru ne Dr. Alhaji Mahmudu Bamia oni ni case bia se bia wo mo mi enu boot for boot bia bam se bia we du ha no aka ya tia ne nyonko ne waka David wase oni ni beef bia capital B bia na ba mi anese de obetimi awe beef no ntimi to oni ni beef kra ehwo asam eda hanum sei finance minister Loki wada say eno wake kan samwa no so nyoma hodura betimi aboa magana konanimu ene agya otia ede na yi blue bi ato ni komo na tade fita hye no space hye no wake kan kekabia na nado danko akufu ado enso na samu okeke ye ewo UN adwabo na se no so eda ha say krata atwa homfoni aba fellow Ghanaians Daily Guide Double Krata. Diamede to so the Ghanaian Observer Double Krata mampeni asem no asampiem ori opon kroma na asem no asampiem na afufura unity enie. Osofo hwe adwade ni mfidi dwuma so Trade and Industry Minister ayo nimnyafo KT Hammond ayi asante achem anamabo womu mnahye bidwani sokote womu mnahye bidwani ena ebe kasai onimnyafo KT Hammond say one district one factory no nyamia nim ne kwani chese policy ne boa papa enti wabo one district one factory agenda no wabo won mabaso se nyoma koye pa na okohwe 1D1F no emu baako ena chese biri na nuso so wow this is Ghana say yes den sa fani tinu kakra so nyamia nim ne kwani memmo aban na baso ti wabo 1D1F initiative no abaso ya Ghanaian Observer the Bokrata no ede Trade Minister ene ekobi e kan ho mfoni aba no pay na yesi police for ache registration yakos voters registration no police for ache nkrofobia womundu 18 enso mo kwa register ene nkrofobia any kwan so mo register ekope voters ID police for ache tisankrofoni na enho asem aba na woma akwamukafo ibi koto hye adwadifo so ewo kwantempon so ewo pusiga na enam so ama yese yaku adwadifo ni bi ena ebi nso eprepra the Ghanaian publisher Delbokrata Mame fa the Daily Searchlight Delbokrata nto asomfama watoto torch no a eneja wode atoto nneoma bi so na do dan kwa kufu ado sada ebiebo no wada ha se Africa nyina ntem jinani na do sasika we de wopo sasika we ya wa ka ho asem aka baby obenya gire bia waka sasika we ho asem utim sasika we na do ehia no pa dachi bia brofu yi egitum no de sasika ne ba wo se yebo na do dan kwa kufu ado abaso sanse wa preach ho ache can say Africa has say nkuro bi wa mama wudro bi wa odomo a abrafo no age abatuko ba baje boso enti na Africa yete ekurom so ne yete nkwasum enkuru tujuma ya nanano mo ye no nyasam ketwa yetimi sise bi kura kwa London yesi London bridge kura be kom kura no na wona naka hu no osi nyasam ketwa ubekwa enwo mo kwa ye wa brocho dia besesa Africa for bebre kwa brochire kwa ye adwuma mu sa be di yeso wa ha ebe kire ye de enya tie kurom pa so na ye ntimi enye ye ho hwe Ghana de kwa menkroma na je ye fa ho de maye enti na no dan kwa kufu ado kire se sa kan say slave trade ukwa Cape Coast a castle ho na hu say yes enkofo ibre ya Tony Pania de omo kwa ye nkru tuduma sa na do dan kwa kufu ado se Africa se o mabia kwasi broni edi so
atonton mu nipa kwa ye nyuma bone no e wo so mutua sa man ne ka enti Africa ye ndi eska mejimi ska ti na no dan kwa ku fada sa se wa kanka wasanya akwanya bie wakwaka ho asem se omuntua ye ka na eka omudi yom ka so ye sesia ma mkro muntimi ntua enti nana oda ho page 1 asem no da ho no mo tafa na kwadwo ponkroma rashe bedwani wo giram de made hya wonom ewo ofuase ayire bia ba trumpet so akwa mo mi mo darling boy na apie mu ha o na wedi wo kasa ade a kire eka ne se MMDS fo no nkronki tuwa mu ne adanta mu mpanifo de tuatua no gira na nado dan kwakufa do anemu no MCs ni DCs ni wo mo makeka no en wo tu wo mu fo ha se ebi akokwa asa dodo ebi akokwa asa mo mani endai botai papa so na timi aboa ma de hye binom so ye wo district ahodro ni municipalities ahodro mo no omo ho ato wo mo se kokobia akokọ na encha hanom wanso ya se enya asam ketua ekuo bi a ye mabunu kuro mabunu kuo ye wo Ghana ha sei ye ka sei enya asam ketua mu sua ne omapa ya chese ne omo no mu sua no akansie bi omo kwa wo Singapore eho enioma na wo mu sua na timi aboa ma Ghana so ye ka se o edie na betimi de wadwen ya edie na betimi de wonsa ya yetimi akasa mpa yenso yebetimi aye aeroplane ni bi yenso yebetimi aye car yebetimi aye we enti ho asem eda ha bunu ahafo NDC ene wo mo agina ha ka sei wo ma sem na ne se be de adepa ba fi abeye enti ane be kira ba adwen wa ha sei ene wo mu chem so owura bi e wa NDC amanyokonim Erikopoku enka mahama ede ni tira na chi a o ka beboa pa running mate yes Julius Debra hwan bunu hafu NDC fo kire se Erikopoku oru na betumi aye adwuma no pa ema aso Ghana fo ani ti running mate dibre no ho ensem page 4 eneda na owura Erikopoku mfoni no soro ene yadesem card bi atototo ha the kan Vodafone say na red and blue wa hwa Airtel go me hu yellow wom de enti same card ya use 100 ya MTN for ye wo krom ha minim se kan obi ade ya wo ye kwa enko be 2 hours na ye kwa enko MTN omutimu ya omde papazan say as wo mo nyoma ye tiaja eno an ye use wo mo services ni emu da ha package di bo emu ode tiaja ya ntimi enti ya hu from hu tia ne etimu de so mu di kire ni ti NCF da ha sei en wo mo ka a kire se ukura sim card a midi afiampofo akwa register oh diama adwa manu ji use bi unya sika wakwa akotobi omo se ye illegal enye mo amode sim card rent wo krom ha no de man konfo use etu ba kwa na obi chip a wo use nya ni di na waso omo se eye illegal NCA National Communications Authority wonom na eka sei na owura bi nso da ha Dr. Ishmael Yamson wonom so eda ha no no o kireche hia se mabunu ewo kroma sei no ye de wo ye first choice e wo se ye mabunu no eye de edi kan ne ye hye wo mo den kireche mo nioma hodro na ebeboa mo man na konanim se nansie wo hanu mo na yifuo so mo ye opre han waterfo ye opre han ECG for there so mo wi so mo nwe omo ye opre han omo didi om sika nkofo ntua light bill ne water bill ntiaja wo hanu mo panipa ne waba ofie aha sei mo de ka sei ene adwuma kese bi mu no makọ mo de ka sei mo antua ye betum net kofu anso etiasim omo se we kura de ye ofa etoso miensa wonom etiasim na wo mu sika hodro bi akekeke mu ono o matimi age na boa manyam hodensem akonanimo wei aye the daily searchlight the obokrata kai se the obokrata na poso ene de ma wan kan 93.3 FM yeti Akua Afrakoma studio
DMD to aso eye Daily Post Derubo krata Onimnyafo Samuel Okujeto Ablakwa Emfoni da sei asema dia to na pampam shen ene say Bank of Ghana ya achin ojo match Bank of Ghana na china ya achin no de ato bracket mi de omo kan say Bank of Ghana edisika 711 million Ghana cedis esie a ode kwa akoye insiesie e wo ne office ene ne guest house ho owura Ablakwa na eka sa asemi so match no wo ma hunu pa Sami Jamfinso ayamranim ni no sanso communications officer Emma NDC amanyoko no omaimu asema okan say occupy Julio B house demonstration komo ba be no endra ewo Jubilee house no aye chichechi wo man ka ekwakoye demonstration no Sami Jamfisi aniwu papa china yakotechi wom no aniwu pa Already Melevon so say Finance Minister any Bank of Ghana governor no or tire chile pa say yon two omo say yon two sampen vomieni or say on nim de na dweni mojan bibia ta chile say yon two and one sem ebipim e wanum say dom kuma wo na shep je fie so chile say ai aban no why na dwen say che say won be bobusia bia wo mamma na shep je fie enhu hwe na wom so wom atiom to pa $431.5 million US dollars. Daily Post anopay. Ebusia me toaso anye yegusu a ya ye toaso na ABC News ana mede toaso diamo on the side of truth. Waden samwa bapa kwadwo ponkroma da ha say ya na sem ya brobro so na me nhuri nko osoro ha say crossing over. Na me cross kwafo bi twirim. Twira mu twirim wan ya say Dawura ya bo krom agbo asa illegal mine nye efoma gudie na mutu ne kwambone so nye mumpenkrata na wom de se twa fecho ti ene na twa fecho de ene ka de sen ya do betum na ochina nko utwa umfie ni wie na obekọ bebem na so abeye illegal mine ya na wakwakoye sa wonye biem so ubewu ada ho so na obekọ owuo mawie anwane abane ya be wo foforo da so so abeye illegal mine ya na tojewa entia ne abusia enya sam ketu o eni pensia ya je 120 years same calculate ya nipa ba ku bia eni pensia ba ku bia benya 20 edia na buo so afuo 20 years oni just onipa ba ku bia 20 years u ko trim adaya ukotu from agudie kwambone so titakwa ena sasem we asia krate atwrede aba na editorial bi da ha say krate ya na atwre nsem de aba na eno ya se baomia se wo tata NDC fo pa omuna baomia nti NDC fo da omuna anajo omuda hwa anu makam hi baomia tete enti anya abusia da hasa eno krese nya no krame de so wa akwonokopa ABC News ni bi na kokan na page 5 asemi da ho na do ya kwa kufu ado de da ni brabre was how you and we da sare ya tro bi so ba hasa sa I can say international community si omwo woskai mo le mo woskala da mo musikai kama tu bia pete ase ha na killer boys so mu a enkanka Africa for just ya bra so atekura o munsani sikani munsani kura na se Africa obatia se ne we ku bebrebe ya esisi ekwam dinko for yam ti munsani sikani mu a kaka ya ho beto ya Africa pa na do en o to mani abrofu mu so ti wono mo dwom ze munyamu mu peskadie ani anya sam ketwa ABC News de obo krata de mede to aso aye the Metro Lens de obo krata na yesi maamefo makomako enan sekan aka wo mu ye de abia wo mu pa ye de twitwa wo mu honam ni bi akwa no amak baby a anodin na wo mu bonu omo ye nan se wo mu kodidwa ena kwamkafo to hye wo mu so okwantempon so
some de seka bia wo mo sa semike amamefo makomako enkono wo mu nyina egu ayaresabia asemisi wo boko eho na rewusemi esi adwadifo bre ai kratafa tosomiansa na metro lens de obokrata de asemwi ebaye na yesi sami awuku wakwakobua adwadifo ewo akuapem not adwadifo makomako anwotwe aduasankron 839 traders wakwakobua wonomo na metro tv nsamtroni baako ya nsamtrofo ibi ene yesi obi dinisa kokeka no polisi ni bi dinisa kokeka no the metro lens de obokrata de ho amane aba na ese nche ehun sembe sorry ani abusua ma memfa the finder the obokrata no nto aso the finder yakawun semu akaka na ayi papa no guso dan ka no pay 2 ubekọ no odan ka meji miske na enche hanom a G24 no so na ehu amane G24 chasa wo hwe wiase nyina ya won amaman be ya aduonu 20 wom de ache wom ba bi so pa shon ba bi so chasa wom wo skankasa skabon wom tene pampan UK fuo wom US fuo wom ayi Mexico Mexico fuo kura wom o Brazil chese enkro ni dia doso pa man no doso China fuo nyina wo China fuo mu nkwafo ni ya adwuma pa o China man mu ho nyoma bebra ti asete nyina afri China tuom nya keka ho na Ghana asamaranko enti oforiata Ghana fotosanfo da ha se no se G20 ne dia mumfa Africa fonka ho na mo kwaje dia papa enti woni ogusu lo be otani nua ba machi ni nua ba ma dan ka no onu so ta na chi se G20 ne dia e wo se mumfa Africa fonka ho na speed up progress no nko nanim show yesi de owa achi enu sua de owa animu nante ti mu fire na mu de kam ho a Africa fo ne ye ka Europe fo yi ho Britain rush fo ne ye de o machi a mutu ani yetie ba na sa pe system ne ye nice enti ono so da ya ja ne papa ne nua ba ma pani dan ne ka no so ejina na chi bon nsam sa chale eno na aka no yanko G20 de eye enti wo mu da ho ebusua de yaka 1 2 yaka hu nyina yaka dada credibility the finder mami winter na mi nko de obokrata mu police for a kocheche demonstrators 49 na ho asama babiem afi china eche wo man ka ye demonstration o Jubilee House enro no na ND samonyoko ni na abekasa tiase china omoche omo no entwaye kura daily analyst eno no ebiem SKB Asante aka kire amanyofo se ma wo mu nsi abatokom san kwan ewo registration na oye no ma wo mu nsi ni kwan wo mu nya no kura ti ho asem aba ene anope ebiem mami bia wa bin wo masuom pa oye educationist o si licentiate exams na ya wo mo twe no questions no mu bisa no call no nkonka ya nya nsakraye wom wo mo hwe kwan mfa so bisa questions no mo nya nsakraye wom eno ne asema maami a wa bin wo masuom de etudwa ewa no sei Samia Nkrumah osajifo Dr. Kwame Nkrumah ne baba asema all kan say hwere wo mo papa no na ese ebo a wo mu tua ama Ghana fa hodie nti ne papa free mu anura na mu di na woda no na ne ba Nkrumah yi eka asasem daily analyst anopai abusua yeguso ya de emawo na da obokrata no a Republic Press the obokrata ena mede toaso de amawo na Republic Press na nado dan kwakufa do kan akoka na adwen no ehu asasa dan no akoka nkwohwe na wasan kotisui esi ba bi abako no tonfo bo kenken leti sakwa na ho hia no ekasi ani ebeboa no made na wo ye na yefe enti takwa nso nipa 6 ayajeli wa 120 years da ha ana COP Alex Mensa mekani dinu ro ohunu taje sem de konkonsa police ka ho ndi obehunu papai was breaking the 8 baba so fili gadochi na moda
Why am almost breaking the 8 in the mason? Also, men no, no. Omunim nyansan so MPP fo nim nyansan de bebu man no. Enti breaking the 8 in the bibia ya possible, bibia wasasi so bia e possible ebesi live and colored. Na yasinto so oh. Se nto so boate aba from 100 chemu aduonum. A Greek minister and a work can see 6 months in temuni dear. And pansun to so boyef and the no cre. No cre. And she say 6 months na me da nansia na me hu minim ze mitonto so na acha. Enti a Greek minister eneja wo all lecture e wa hei. Na mahama nso se e wo se asesan ya dwene e wo nioma bi ho. Se abrofo ni bedi yeso e kantan cross yan crossing ba mu a na yentimi fa ya dwen nya nioma sesa sa trimupo ne da Africa fo trimu se na abrofo ni beji ye boss na ya sesa adwen ne kakra na adwen kura wo kan wa sab ko ne kope Republic Press ne hunu de all can in totos na e cha no mo so ke we ya ka ngofo yo so mo ko demonstrate han aposifo san wa mo say come on she jan sue ya kan wa mo say nkokọ ya chichi bi kura enti ho asem aba ha say ya chesekrata yi ebomu enchem we ya Republic Press Dobokrata ya dia si okay me da si bebre ye kodi weekend minim se mu oni pa ba ko mienu bi am be pese mo be chia no na fe ehwe na me se Monday o da bi Endra na holiday ni jana me se Monday se me Saturday mpo sa eri obi nso be ka se ono nso enese ono nso so Sunday ase this is the kokoye no ba ye kodi weekend enti nyame ya adom a ochena Saturday ubetimi ahome na Sunday nso so saa muni obi a mo chia no hu akua momi e na won chia akua momi da bi na akua momi akwala na pani o saa wawo oh da bi saa akua momi minim de oni mi so wawo na so okay tapost akura ba mi nyini se no ba momi for ya no mo ho ofe ono nso saa na oni ho ofe ne kwa twetwa gu so se ya so ofe se me tamana me ko school no minim say mo experience bia yetime de oba bi tag o so you didn't you dey batches ya ono so pa no so ade atum omo de mommy tag me oh okay mommy tag me be ye serious o I tell you if you tag ni be ye serious I tell you na ono so gitum ono so wi am fanboy oya na boy no dada is what I say okay era boy e koso papa titru ne basic schools no but see abi ni baby on na mumpo sa abrabo ni baby on na mo abrabo aso be ye be di anko normal yes school there e be chai champion there no ya cha ye hu se oda hokwa e be pe bi we yiri ni oba ne pekon be ya amana pe tese sa so na ye ko SSN so sa SSN so mo tamba ko ye friend no root hey Bible mudi root ni Naomi root is it afole ana afote emu ba ko engrani root afole na mommy no sie den ni hwan mommy ni de no ye kwani ma me be say kwani mommy de no ye kwani mpacho o se den kwani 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 no mo kan okay kwani ena na root afole on de no ye nkrani okay na almost chichiri ya de to metiri so ma afi ye be ye ho nso ana mo ba shasi antem o say no always experience so ye ho enu so ye ho nyame ka said ye ni wonu enye ho na ye ho eru de ye serious kra na no de ye bloody and am here mo hit campus o say mo didin wo campus ni eche ni say me ye din ana onu so no edin ana gidi onu nye afuli de obeye gidi onu de onye din ba me ye din ase ye betena ha ne ya ne kasa bisi fuma me ye din pa
enti de bia ma edin na me my latte to me baby operation cost na nkofo kan ye magum and omo na ke kan ye magum ye frɛ ba ko Gideon na Shedrack abranti o wa hayi community hayi na kese nga se kwa me ke o tia o nimpa I don't need school na kese asema me ke o nimpa okomo anu mu tujagu ni koma na tujagu mu no ana school ben omo ye ya nkoko omo ye ya ma afi ade yi ba be ye bloody it's because na mindi basa o ye said that no aduane free and what you do play afule na won ho ana afule dia be hono nkani ba de but you know nkafo so do de say no chest space tie o your school no na adwene ne kakakra mi say adwene so kakakra dia no say dia era mi say so ye class preach on so ati ase see no na adie yi me kwa na ma dream ni ho boys aka say drew bia me say da dream ni ho me feel say we bia adanfa afi she rak mu tuje gum so hwe omo ye ma gen be ya dai mo no pew is o o say omo ye ya ma ni ye yi ho afole eti afi na Mr. eti mi free di nkrunu ya ne nyane odi ache na kusidi o ka ne dia ajina utu radio nim a good say good when you Korean akwai so odi atiziga da pom na odi ayi kotoa ana testagen atu pom omo experience ntino ye de anoma kitikiti o be bitiu ti ade de o ho experience ema udu ba bia na ade be ne ka wan se ma experience the way research na be checho sa common example yes say so we de oba na afole na o kasa starting them and so starting time na ye obi say Mr. Afole confession stop for Mr. Mrs. na Afole so ni be onenam o say Afole so ni be onenam Afole the other so on crying sa wotinenka yes teni no no sere Afole o mu ana be flash mu ba ku bi be wi asepa o ya kwala ni otu fati o mi hu sa udu sa stage ni se tu kwa fati o na ayufu ya yo yan fa yin show peti yo me na me ka kire me classmate for ne say ni obi ye bia mfa mu nkosi ba bia school mpna twe no ba ku pebi but e cry intense ene ewiasi wana na ne ayi kwa nim na hu ni o ma foforo ye frɛ ba ko anope kra wa send message ye frɛ no Philip Quenin one Regina Mensa no ayi ni sister ekunu ene mu teacher ni EPM was one o fa eje ni mu why sister no Regina Mensa me kana se be ni sister ena o fa eje ni mu ware no okay kwedi akako ai na abusia obi a okọ winners senior high school me na me ka kire wo ebe kai sa mi ya mi sa empra twe we ya me ka ho asem no was popular I don't know ya wan no Quenin Philip ana Regina Mensa anso ankosiaga ni a friend first lady onim dey tell friend first lady David say Philip Quenin no ono na oye boys prefect okay is I say it's na Regina Mensa and first lady na busia ni e di edim so ma ware awie na kwesi afa ye school na anu ya enkofo amanifo ne send message amanifo ne send messages ba ene ye kansem afa ya huru ne esi ye ena anu ya ye ti ya ye se Philip Quenin
wo ye wedding din dem so when ye wedding dey say e kwani regi you say yi afia ko hwe ya te say nam ho kra asasa nam non kwa wan ade na dane ade na dem say ade mo die ba be popular pa mo die say popular pa o enti first lady te so so kra nya langa jua bi fa alo mo jata we ga ne de amo ohun Philip number kra na bibi ye no bibi de na media na me tasre won pa say na mo ntimi amfa sa ade ya ma anya aware because the way na mo ya na de mi so ma aware kra wie na ya de nim say even the teacher for kra nim so we mu de o ma aware wie kra o mu free school mu o mo ko hu abusuya na yi na dani ade na awo nchen awo nchen enti na there can be our experience ade na si ya kofa nkomo bibiribe yi wana account ya ka bibi gbogbo bibiri na si be so ebi obona na kofa bai afia mommy o wate na na se da kofa ti ya na mo nso de kra nko enu ni o and I will say what kai school time abayo ka dia ba ko ona aka no kusi do start e da jira obi se be ka che se dia mo ya mo jeje ho amon nka mo de mu nyina mo nko heaven afia bi so na account afia bi mi se me nka che mo se mo jeje ho mo nka mo de mo nko heaven ya ba ko heaven dia ba ko sa e afia wuni story access dia mi ni bi ni mu dia hin na obi because I'm primary na mo de sere ye sa amfa usatam na dwen ba access dia obi ni wotininka was it and they wotininka ahfa ne no ayi primary dia no ona nam ho ye friend say me body di on be hunu oh wait yes wo Israel so Israel ne so bia hunu me body o de boba me body di akila gas and buy se bet o de boba ko wo ai kingdom asem na me kan tu de boba ko pe me ba Israel mu di ehia asem na Israel asama ni Israel wo Israel asama ni Israel da bi abrochire ba bia Yesu Kristo wu yo so okay said wa be Yesu wa be Yesu wa be Yesu abusiafo no akwa no ase primary na anya yen SS ni na akwa ne oso afi na wa na niaba no so dia na ne de sere sabe so na anya wa bi de ko satana so bi na ba robo baby cry ya ko fo wan sam kan o SS die sa enkunua ne ne ko fo ko sa mu boy se nyoma be si ne ani de me yeah special treat yeah I guess I get to kwa kusi keji ya dey wo keji story o ya so say keji primary o say keji nyina na American who's a legend o de be se me papa ye bronya dukra na ye kotwa bronya dua ni na ye ho no stories o fi di ma me papa nyene David ma me papa o David ento so de dem kana me da todo ti kotwa dua na me yere na be som obia me so ni kunu diem ba the society no ana ambassador ba ko so ko na so start ye na yes ba ku bi kura dia ha me onze nkronkitom ni edi agro edu anadwa titru obi adidi wie ehia na edi agro nti honom na sanu mani na start hwehwem ko yi wo mpena nkrom wana owura dam ya tum uko ne wana ko di agro me kai da ye beku akokọ no ye mo akokọ nam no a wo be di fufuo ni nyina awie no akohoro nam ne ho na wo di akọhye baabi yes no akohoro chansi mu ai wa adwuma nyina awie na afi uko di agra no atam nam na hye wo manu be wona what oko bo da wura ba di pe nyina wi se ne no mo wi akokọ ya me sa wo de sa nyoma ni na ebua omo tena nkronkitom na ebua mo pa oh yeah no na na mo akura se ebua ma eba no in terms of ododie ne sa nyoma na ebua pa
na Friday. Cause come for no de bia ya lock ni se dem phone. So no na Saturday do. So I na man say practice ni yes theory no. O ye practice na. O ye obi angoso ni kun die mu no. Na o yiri ni ehun se de so ne kasa. Oh, wa poli o na o kokro no. O tan eh. Agrasi asetra yo. Da bia ya wone ba we ya wone ba mi se bi die sisi me die ba bi onenam we ya wone ba we na abusuan o yiri ni o aka mo mu ni ana yes minim se me de man me mo wale wai unyam de me agragro bo so mu nyi no mo ware minim se normal dia but as a koso too much na another one popular couple ana yipa wo ye campus nkoko enya sankitiwa wo senior high bra nko se ko sama eno so ye Prince Amuzu ena give company Unity Unity Magdalene Awute onse engrani Awute there be ever your friend Unity dini nyina bom Magdalene Awute jai nanya jai mommy enka no ho asem next week ballon impacho Debbie edru baby kwara enkrofo from middleman and adani agent some me nu nyina madam fo me study partners ne won eti ade me ni omu hia me si ekosua ade say ekosua ade esua ade nim what dance na gwabon eti go for the middleman me man some go for want so mo nipa ho I tell you what you so yes you so ye be chew nim go for bin obo the middleman eti me am say middleman na ade ade I'm saying when you say uncle you yi I'm say sa ade me so me beto for my hwe me everything me see ekosua ade sana o mi san de omo ye nu se de ombe nu wa de poma so se de esua ade but serious o be come na boy no experience fit childhood o emwa obi da emwa kra sa de we come no experience fit childhood e o se mu emwa kra no because I don't know what said yeah ebi ware but do saying ba ku bi kra de mu school mo kra de na nya and have been senior school kra pra bontin na sesi ono be twinson ware ba ku penalty mi ware nipa bebe no ba ku pe Felicia ne Pascal omu mienu penalty mi ware o ma wo kra wow na ba ku fo yo be nu aduane we kofie na run away we huri bia no angosi be ba de abrao mu ye school na timani so wan say honhom bi na gbowura bi so adan yo oh ba was so serious ba me dey na me din on na wase din oh that be me school na me we na me chaplain no o chabi ntina me din me pia na me ye class at time as one ye class and I be ye school worship bi and I say okay na ne nam na root o da bi as root to die no okay oh some yes me ko be me nsan o hwe abrempo na muntu na o se san de ba yes who wants some can yes no root to die no ye nation building samote sa school no yes name si jabregu nation building David Manti. Won kokko asuoja. Nkokko asuoja e ho. By nation building e dey mente. Ye dai tani e friend Kelvin. Won kokko asuoja ho ba bi. Kra. Nti asuoja what is saying? Na ho nya kra o. Say asuoja o ma ye ho kama pa. E ho kwan no. O ma gu ho nyina. Oh wow. Ho nyina ye kama pa. Ano mo ye adwuma. Afi we ya no munya quota no. David. Ache. Yes, I think last Omampeni first term no. And Omudinya. Oh, you said almost is in Kokwa Kwan Bibra na say the Kofa Roman Hospital ko sek chire ho near yina. Omunya quota. Oh my woman yi kwan nyina. The anya quota no omo guso chippings. I just say ho ato mo first say it say ko sek chire ho no a de rewremu a ko
baby a Pentecost for ayi we 442 mu na ho nyina nyanyi ena no mama ko fa kuadwo atane atankoko de na nkoko akwan nyina anye but say I think say o matimi atry a mo solve no kakra akami mansini akami mansini o say akami mansini aha sem ne de ye beba so free Monday e ko no sisi a pese obra ba ntimi ko mi fie akwa akogima home na ya ba be ye adwuma free Monday e ko no but me information so ametete ne say aboabo akwan no contractors enche on besa ba back akwaba akaka krea bi information a me peke no okay nti ye bompae say omumra information rich na mama yan kan dia bus stop dia nsun yo na bus stop no kwa dia nsun e o men kan oni munye du kakra na eno kura no me questions Debio me wo questions bibisa wo ho bus stop say ye be taxi rank wo na say debi ebia o tu kwan na ebia nsu ba wo ye wo ho na ba ko gina atwen ka me ba ena mpese me hu say taxi ya na say ye kritia no in a way say o concrete kra na obetimi afaka wa ha ya obon so pa de Tia say na bibisa because me ba for say we gina ho bus stop there was there be o say no question obuza say ayi bia we mom omo trotro omo koba me boa say taxi do ni say taxi bus stop taxi bus stop and say eno ni asem no se omo gina fa ko omo koba mo dan na make say taxi for the omo nyina taxi na wi aba na we see bus stop wa it means e ho no na boss ni nyina e be gina metimi afa bi nso ho ana nke bia edin no na entesa ana taxi rank station na wo ba we hu se taxi ya park wa ha we kwa quarters we kwa Debi but on say yen hwa de ofiti onam kwan so ame maditro ma e metida to onam kwan so en saro baria poki asama sabai saro se udukutu nsa bus stop amabo sa shed kitwa bi bus stop etu betimi akogina ho na wa twen ento na bobo ya o taxi o de ni na ya classify as bus stop bus na eno na aboabofo so mo pe ube gina mebwa se bus stop ayi no ube gina ho me bi say question o eno na aboabofo so mo pe free ono abo akwasi akwa ho I don't know o say minim sa I don't know okay just say omo be ye kwan ne ka ho na ye guso free animu ha ya no kosimu ana je say kama be kama ya de be fe okay enti nyame ya adom free Monday e ko no ye be hya ase adi sa nkomo no mahu se ni sie ne koso ye mo na bo aba so mahu se esie ne guso e koso den ya but me pese me hunu bus stop cross is it taxi rank ne de ba ho no mo ana say ye normal ye gina ho fa friend saying taxi no na bi wo hodada di o ma bubu no na asay enti me pese me hu say this time they ye be created to say be a taxi rank yen stop me hu say wa na obegina e bia open tem a na obegina twen ka e bia nsu oto na oba bi shawachi na wa ko but mu hu say ba bia ya duru sisi ye no e wo senka aboabo nso so yenya station wa ha sene ebe ya asenefo be konkran ya gise omu nyina be sen ko oda tia lol fe forces mansofo e wo so mu nso be sen ko oda na say obenya kan wo manso tinka baby a dabi intika baby anke create station be boa pan asene Accra station manso wo station but obenya Accra ho ba obenya kan obunya manso station ubenya na tia kama kwanta kwani dra bebre osenase I think say yenya stations ba kwa nka say aboa yes na nka senefo aba na ayifo ana manso den na nka o say hyem kina yes manso de manso dem favor aboabofo ana esa da nka aboabofo mum nko asene yanya na wasene mum da bi o mate say asene aboabo nso ye pani chance ni o ana ene be ka ni say dia atani ate abem say asene ni aboabo de emfra asene aboabo anyin si asene ento mienu ba ko okay nti nyame adoma Monday ye bebisa ho questions questions ne de ye adwuma no ene ye omo nso so asede se ye bisa omo yi ado de mai no
Oye MP. Untumi nkyerɛ yɛn question a yɛmmisa wo. Ɛwɔ sɛ yɛbisa question a ɔmanfoɔ no a wosom wɔ mo no ɛde ama yɛn. Na onso so wayi ano ayɛ den ama. But untumi ntwerɛ ɔma sɛ mepɛ sɛ wei na mobisa no. Yɛ bɛm na no mo yɛ media saa no. Ɛnde atwam kra. Wobɛ interview ne a. Ɛnde atwam. Ne atwam question sama. It's a free Monday. Radio ɔdan radio no. A free Monday and kasankasa na yɛbɛhyɛ ɔdan radio ase. Hey. Oh yes. Sir. Where abu radio. And ye ni nyina na ye national radio. Ah, okay. Oh, okay. But I was see ye ba ɔdan ha. Okay. Nti nyame ya me free Monday ekɔ no. Ah. And ye ba be ye ɔdan radio. Oh. Ya tete nsɛm bebre. Bɛpem na my wife say me ye but I free Monday. Ye be sha say me menda. O be sha odi but a free Monday ekɔ no. And ye ba be ye ɔdan radio ankasa. Na fe nsɛm no ɔmo ka ne bebre no. Ne ye wose ye de anu yie de ba no. Ye de anu yie ba de ye wose ɔmo so de anu yie de ba no. Ɔmo so de anu yie de. Le mo ko Facebook eh. Na say ye radio Facebook. Ah, okay. Okay. Ye radio Facebook. Oh sir. Yes. Enipa do say na ko Facebook ho. Ye mpotemo ha. Enipa do say. Anti Fabio ni on ko Facebook. Where dodge you no on Facebook. So I say. Akra. Enti nsam bebre wonam kuramu a keke kan nsam bebre na ebi mu bisa mo adan mu ni we mo ko. Obi ani ntokwa wo. Nyansanim bebre nyansanim. Obi ani ntokwa. Wo mo obi an nsam trofo ha nyina anuafo. Obi ani ntokwa. Obi ani ntokwa. Ahomete. Okọ yira honorable akwasi akwa ho a. Honorable ankasa o me church elder. Enti bitimi ne nako. Ntimi ne nko. Okọ adwumayɛfoɔ no nso a adwumayɛfoɔ no nyinaa yɛ namfofoɔ. Namfofoɔ bebre. Na kɛse me na ko school da. Amusu se me na ko school da. Malik ɔyɛ madamfo. Friends en Kofi Apia. Hwan biem. Ɔmo a wo hɔ yi. Homework. DJ homework ka dey say. Prof no homework na ma be fa. Prof nso so yɛ nyinaa ha. Enti enu obi anti munyai mu amu create impressions as radio mienu bi kon radio mienu bi ankon ye. Ana mse mun ko Facebook. Radio mienu bi ankon. Facebook ni say me nkrofo na churcho. But dia me pese omo ti a say say omo nyai say aso mu twa mfoni wa bonten say radio mienu bi kon. Ye na obi ani ntokwa. Ya wo ha ni assign no screenshot pew. Ye nya bebre but eno no de hu hia. Aja me dwen kra nya Facebook a no nya but dia me pese me. Muni dwumadi na wo de mu go no na. Ya me pese me ma atiefu etie yen no. Eti a say ye no obi ani ntokwa say radio mienu amokon we kan adwen kire ne yonko dabi. Bibia say ni ho. Ye anuafo ye busua baako nsamtwe adwuma ne nyina ye. Omo yusu pen yenso ye yusu pen ye de tro. Yes. Microphone omo so yusu microphone. And at least ebe boa kra hwe employment ya radio ye wa ha nyina kreti. So the nipa 880 kra na wo radio ni nyina mu a ma menye sample calculation. Kikabom. And stations no mbo ya hen. Ko ya anya ko ne kra na yetimi address case we yi 1 1 2 3 4 5 6. Na use calculator no e. And all kind radios. Yes. 46 48. Eya fa ayika ho. Atweaman. Ena ba ku bi e wo man so yi. Odopa. Ho anso na fresh yi bi no wona na. Fresh na okede. O say kede. Ana e de hia. Fresh okede. Ma ka say fresh bi o say bi wo inside ho. Eti ukika bo mu de yusu se omu nyina kra fa nipa 880 ya sen 64 enti honest ya omu operate radio yi hwe employment ya omu de aba enti so obi akra age 300 cedis ya o de 200 o de bi akra age 200 krampo ade 5 times ne 200 ananya coins enti o de fa ne so obi akra age 200 okay obi age sa coins no kra ya sen 12800 a month abosumi bia omu de mancrofo ma omu nya de 120 million oko radio no mu nsuso a omu nyina obi a employ more than 8 debi ameka se yen ya motie yen kanye yen kwa na radio Debi.
obi I employ more than 8 enti say aha why employ nipa 3 krampo amo aka ni nyina employ 3 a what dey employment eya mo ntena se misa mo ho say sen company fo ya mie bi radio no a anka sa afo ya mo te wo mo nkan ka mo we talent no eno na wo se ye bisa wo so mo amoto mo nkan nyina sen ka radio ya mie a anka mo we and am fa na ho so what I say enti I think say now na do so ni mu kura na wo sen ka dwuma na ye mmere yes I was see nyina ka bom we aso ha see ade we so ntimi we aso ne nan we so ha we aso ha empuntuo no pa metie me de to anopa yi metie Maakye e wa Ahenkan ye ka odan kwan o beto ya so ye ka odan kwan ofie o ka odan kwan ebia me ka odan abo ofie nso ka omo area ho na ye fro sen ye fa se Kumasi station area ho omo so ka ho kwan radio bem bia so ka bangalo kwan sa na Achimansa ono so ka SDA any side he nyina kwan na community nso ka esoro ho yi Roman any old town ni sa ampotem ho nyina omo so ka so ma denche su kwan wo de emphasize bosome kwa de so mu ni ha enso me de omo kan calculation o a wo de omo kan ho nti wo de emphasize no omo so ka ba say de antonki omo so be ka ekwan no ya free ha e de ko e ho no eti opani de beto ha na we ka o de beto ani we ka no o de beto ani obi e ka ni obi e ka no so wo mu a e betwe o madwen simpuntuo so yes campaign for na be de safata ana de onye ready a problem no oba be solve na obe dinchemu be ba obi abete no ase but ade ye ba ku ka no ba ku ko dada penin ni se we mo nye enye sa na esi abebo na baso wo ma boni wo ena ne wo se yete ase ne se sede ye beka odi Ahenkan asem no ye ba no amamuo mu a odi Ahenkan nya assemblyman odi Ahenkan nye MC so ati ase enti sede a obekire wadwen ewo na dwuma ho no enye sede obekire wadwen de afa MP ho because honorable MP enipa eto abama no me yesen bebre me nkai mom de ba 70 something thousand enipa ato abama no say team region on the first and you have to account to those people enti se me ameti ha yi na individual yeah over so me ameti ha yi na se me ka honorable akwasi akwa asem a enwo se won so ubowura mabusuam ubowura mabrabom na wukọ funifuni kọhwe se ubenya bibi agina so na wodi abeka se me ameka ono abo akwasi akwasem kra no kra sei na tie da wo sa woti ase se me ye nto abama me so obeka ya ono abo ayi Canada Japan de Kevin Taylor echo court US odi ni US court no ka kire Yira Ken oka chane say we a public figure so there central for e kire o madwen wa dwuma ho no e ka ho enti se obi kire na adwen wa dwuma ho a ye mfare nko court ye nya nkrofo so o mo nkoye no enu nti na ma Yira Ken ni case yo ne Kevin Taylor omo de court wo US no ne ma Kevin Taylor edi nkonim eno no so ati ase enti se obi kire na adwen a wo se wo kra no a wo be brewu no so mpafe nam nti wo so wo kan anu tumu a ene na se esu ni mfa so se eto aba wo na aba na yeto ye na se a kire se so ati ase because yeti ye na na dan kwa kufu aro kra se e kana asem o eto de bia kasa dodo nti ya no kra timi fom no nsuni na akra sere so ati ase na no nkire se yetan no a se yetan no a ano pe se abona baso nabi na omo etutu enipa ntem omo kaka santwie ne saa nyoma no omo di twamfoni se ase se radio no abadane entokwa no wo munyai beef yenye ne saa before ansamo banso na stations bebrego na saa nyoma we na ye beto nkrofo na saa nyoma we hu so ati ase nyoma we na hu ye beto nkrofo ye too much ukos ye besre na omunyai saa de na ye koso emwa mumie nyina nka ehomom me ba na be count mom na be create problem ne me ba ye me ni yi esamtrofo ni bi adi nkomo se wo se ye kan ye ho bom se ye kan ye ho bom a obi bi radio ontumi nsisiw ontumi mfa sika bia ono feel se me di tua woka
but ya kan ye ho abom de nyina ye fight for the welfare of ye ku no a it will force CEO for no to do the right thing. Enti sa ayi ni de munyai ana media for so kasa o say media for e wa ha so kasa ana me se no an eguso e no mo so kasa na kasa bebre kasa too much anu eguso e no mo kasa se ne be ya pinin say pinin anu de se eye den ya yesi efie bia too much efie bia e be too much ade de o man go so say bi na so aso bompa bebre na uba na de ubobodua media for bebre tonton nsem tonton wasem obi beto obeto atua woka nti yesremo abia agya na mo kasa nyanya moma yinyai na media sa impression ankrofo pe kreti no ena mpeso mu yi free ho say obi ani ntokwa yabusuafo ye na afofo no mu nyina yati ha yi ne malek ya fine odehye ba ya nati ontumi ma ha ma sport ye ne won ejeni mu so kɔ ho ejeni mu yi mu so tumi kɔ ho se me wa henkan na me gya akɔ community enye news besida so ya say obi tumi kasa na pai wa ha e was what you say na se wa koto ya say wa wo angel yi okan anopa news e wo vision 1 ne 6am ne do hello mum nana dabi okay ọba hima se wa akoto angel okay a one senior Kofi Adoma yi okay 6am news our vision 1 12 news ogokan o kasapa orgasm one day just a day so that say just a day okay 6am news wa 12 pm news ogokan radio station for hours enti eno no de sami free ha ko ha eno no nkyere say bi a problem ya na ejina se problem bi beba ejina wo nipa na wo ye den o free ho ne so obi a ni problem ya wa ha opoku ye ne di nkomo ye ne opoku kasa ye ne no chat ye ne sere ye ne ye bibia e kwa yo fa so free anso we fa kwambone nso so that say opoku afa kwambone nso ono ankasa hunu se e wo se abrabo de wo hwa wo se wutimi ma wo ho challenge kakra ono apese o ma ne ho challenge kan adwuma no unima no wabisa kan adwuma no so bi dey to be fast we serious se no tira me kasa fe ne be ye odan radio no first no na say too much cry ya we teach like football na me kasa wa ha nei me e bi kwampo kra no a o tira be be na me wo ba bia me it's normal way enti eya mum ye nyai sa obuoba na bete FM say ya say enti ye be sremo eya na fa dodo ni gina wo a wo kɔ no ekwan a be fa so a wo be kɔ ubisa ho se kwan a me fa so akɔ yi mesan ba bie makwa se we wura wo bi office said ya wo be tum no e kire se wo ba bie mu a ye ma kwan ni wura mu se wo bie na wo tum bam sense wo bia fi ba bia ba ha sanity ese wo na woni ha na wa ha na woni golden port golden star na nya ho na wo e no ba ha afi ya na wo so we he hot FM ana wo so wa ha ya nyina nso ni o baabi ene ya nyina dia be pia enti se we free ha ko ha we free akọ ane dia is not a problem ena se minwia ne wo mini obi wa ha mi free akọ ba se cost ye bega o ye bega sen e free se mi free ha akọ sasa mo na dede ndera mi ka se tumi ka so bi ye bega how etimi bo obi salary e kire de ode the salary na eno no like how no you just leave it to our own discretion but me pese etiefo no bi na enti ase ne te ne yamase mama kuma akra sorry me pese etiefo no a etie yen me mama sama mi bisa ne say enyo mo ne current radio station aba around omo bansa na system ne tie enti aden and I make say you leave that to omo personal discretion
but ye metie for no so and the panel trust akro no no media that is why I do good station and mass me can so am kra nyoma dwi so be sound muntie me that is why me person mo be ma attention akọ David so that's it me kra me ya protect wo mo brand me person protect wo brand mo ma attention nko mo attention nko me dey enkomo na me ne atiefu odi anopai say obia na obi ante ado angoma so omo ye namfofo so that's it ye nwia ne won ye adwuma ya ye obi owo the other side ho no o kira obetimi ya your colleague enti problem bi anim se obi susu ja free radio ba akwa radio ba akọ no eno no nkire se o free head nje se nkofie omutimi ntua ne ka o nje se nkofie ho da bi entesa obi atimi give himself a new challenge and so obi person o man ho challenge for fra it's not a problem but na me ka se ya na ni nyina gina wo individual ne so said you obeto punu mu no e na kire se wo ba bie mu ayema akwan ni wura mu sa na asem ne tie enti that is it mame na mase na yentwi ye homra ye ba ye de aka nyina anapaduane o di kura ye ka se to a untimi nto ati ho no mo trotro de azo personal agenda bi ntina omo trotro no omo trotro de munya wo mo atwa na me pole me na me ka me kura me nimpo se bi za nkoso ma atwa de mi atwa ya mo ka mi mfa mani hu ye oh yeah enti ngame ade send obi di ade send wa how to react no ni nyina agina wo so enti se unya te se obi kan ho asembone sa me ba ha yi one person bi wa ha na oni me nso me nimu no but all call sa mu Facebook ya mo kan e ko twro de o pa fa me ho e di matem e na sane etie no onipa bie no wono mo a ono so oni dofo bi wo ba bi o twro di matem na me so me dofo bi kopie ho e no so kika bi kire no o hwe se de anu yie ne baaye no ono ade a o twro ye no ohun se enye e na odileti free ho meme manka ho asem I was so quickly what you say we a public person enti e dey say ani mani ma we dum nyina be koso no ma panya kufa na me ka sa twetwe me mfa ma dwen ye wura mahama nso nye dey hwensem we ka fa mahama bra okay hwensem we ka fa ye wura kufa mani enso mani nyini ti na hwa dum e be pua di na chi enti no de enwo se moma ne ye ba ko ne we we se we that is it mama da say na ye na ne ye I want to me feed obi o Timi ntompa bo an show. Chiromu. Mame nasi kwa ba. The mayor passing was in social. Na Aka University Papa Menyamawo. And one Heritage Christian University College. Yeah, wa Amasama in Stadium Nechi. Very serene environment for studies. A Denema Heritage ASM. 860 a Christ-centered university. 24/7 Wi-Fi internet for students. Hostel facilities. 860 a body shop for MOB entrepreneurs. And also ready for job markets. For black students need their own business ideas. Sika ama wo BBA one Kasabo Numa into baby school no. Now a business owners. And a laptop really. Programs men were BBA accounting with computing, marketing, human resource management, information technology management, BSc information technology, and information security. Posaya BSc nursing and a Bachelor of Theology. Wow. Mature students 25 years and above. And to me apply AFEWASI, SSC, GBC, HND Numina. 860 is also running 12-month specialized master's degree program. MSc Accounting and Taxation, Accounting and Finance, MSc Human Resource Management. Accredited by Ghana Tertiary Education Commission, affiliated to KNUST and a UCC. From 020-229-8399. Driver, jina. Na fa me ko obo de ensa wom herbal clinic. Na me fa mani ko twamasa ko ka dientia. Obi ade ne yade ko hodo mo a. Won fa ne yade ensa ba fie biu. Na onya na yaresa. Wo fa ni besi na me fa nko. Na so kwadwo ayaresa. Mo yade, wo mo sa yade bia ha obi a wo kwa wo mbesa hwe. Yade bi ti say stroke, hypertension, fibroid, infertility, diabetes, hepatitis, hypertension, sexually transmitted disease, prostate cancer, infertility, and asempo. Ujale na wuti ho saa, wuti ho gya obo wa kuhu mesra yade aka wa to dem yade bia help ya wudi kopie mo obo ade ensa wo mu heba clinica won beti ne te say ye yefunu yade ana wuti pai wuntumi ngo bema ana oba ntumi ngo oba wo ne bema da wo wuntumi nsane wo bema wo de boss wa no agye mu yade be ne ha wo wona se na atatai ana se wa honhono moja broswo ana wuni
moja wani ase ye fita say ye nkrodo yade bi help bia obo ade nsa wo heba clinic timi say 10 say 100 cedis 120 150 ekwesi 200 Ghana cedis obema ho adura akwa akonom ama watimi anya wapom di amapa na say wukoyi folder wukohu doctor ye screening ehunu ba bia yade ne hye ni nyina ye free bitwika wo krom ha obi afomehyan ya ne ho adanse enko an odie doctor no yade wabene kwana kwaje ayalehwe obo ade nsa wo heba clinic ewo achim odan ada eben masalachi so mails wonom pe number no 0532333372. Ho ho ho! Empenfo say, Bembe insin so man's no ham. So once I'm born top and down, correct. Na bibia dema, Enkasa Fabrics. Aye, TNE, Enkasa Fabrics. Enkasa Fabrics, the whole Ghana. So upe baby ya ton fabrics, make your material papa. Near the pump tide, the team say you, Fena Aquana, Juana Beko. Engramontin so near. So watch him dining in Potamoha. Now person with your fabrics, a tuni do doom, Ebertonwa. Bra, Nian trying to sell what Emma wholesale price. Enkasa Fabrics, make coming chiro, upam the aqua wedding, engagement. Birthday party anampo eye se material ne da hwa na ehome asempetia men kan tenten so what top product free Enkasa Fabrics one kasa no on kasa ho Enkasa Fabrics we echi akwan e wa Accra ana frayen e 0243 422 591 0243 422 591 Enkasa Fabrics say mam workede akwatia oda manso aboabo asene abo ani babia wi hye bia say yepom ha e na upe fabrics papa atode a Enkasa Fabrics e hwa na beko enkran wajibabia. Hey Jack, it's bookshop or pass say what town and I won't catch him. Oh, Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Asemna Wuken. Say it test books, exercise books, pen, pencil, eraser, adebia, e fa addition hono. Would we reach them Bloom's Bookshop and Trading Enterprise on Sabekabi. You will book no any free crèche, ecopim tertiary institutions in Engina. Anything sorry, offices. And now we be bookshop kese and I will pay books in the gumwa. Also call on one sa ebekabi. Kai, Nation so. Say, ye turn in the doso poom, so and I open back pa on sa ebitumiaka. Akim or down supermarket, ye need GCB bank and ED and shady moon. Fraying was 0244 293632 and I say 0203 083031. Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Mark of excellence. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Abusia yara asese fidie no da so da hana wuti ahenkan 93.3 FM. Ye twaso na sade midi kan ka kire wo no. Nyankopon ya adom a free Monday eko. Ye beye achim dan radio. Of course. Ye beye achim dan radio. Opani a ona we in charge of environmental protection. Opani ye ni wadi nkomo bebre kamia kwa se okun no so sene se so sene wa no problem ye nko region ye be ko national straight information center mo atena asia ye nhwe han amana gi kuru aboso no awase mo hwe na mo ka ho asem Information Center yewo Environmental Protection Agency ewo hono a eye mo asede se saa nkrofo create unnecessary noise no eno ne friend nuisance eye mo asede se mo be keteli saa de no na eno so free hin ne baaye ye ralan kan say when did we get here ye duru adaben Obi ankasme Obi Operating Information Center. You can do that. You have all right to. But tiasie se baby all right ehyasie all right ne ehyasie no. Ehon no obi de epem. Baby all de epem na hon obi de ehyasie free. Yenim se enhyehyɛ ye wo ho a omo regulate won. We information center. Ye wo regulations wo hon mo a ɛwɔ sɛ wodi yɛ adwuma. Untumi nka nkyerɛ me sɛ wo usika kɔtɔ wo hons. And inti dia opebia na obeye na onfa
and disturb other people wɔn peace na environmental protection agency bo so me so a no ma ba beje charges na mo asɛdeɛ mo adwuma wɔ hɔ no mo no mo nyɛ no mo aka mo nsa asɛm damiri fam na me say free Monday ɛkɔ yɛbɛyɛ adwuma wɔ ha ɔdan ha first no I think say yɛkɔ akyirikyirikyiri dodo ɛne nti na ma sɛda na course no me say yɛn break course no kora mfansi baabi ansa na yɛn deal with some of the things ɛkɔ so ɛwɔ ɔdan ha ebinom pɛ sɛ wɔn ka nkurɔfoɔ ano tum ebinom pɛ sɛ wɔn ankasa ɛde wɔn style sɛ nea pɛ sɛ yɛ run ɔdan no ɛpɛ sɛ wɔn de ba no saa deɛ ɛkɔ so no ɛne yɛpɛ sɛ yɛtwe wɔn adwene de see the real fact ɛso ɛne mmara a yɛde bu ɔman ɛso mami sanka biem sɛ when did we get here akwadaa nkasa panin nkasa oso kasa na ekura ominim o kyerɛ wadwen ɛwɔ onipa a wankasa wakwakɔ gyina la mu ato aba ɛde ama no ho a obi ti baabi a ɔse wawu afi ɔnte aseɛ ɛne nti wo a wo kura wo tene wo nsa no o ho nte ɛne nti ɔse wo ka wano tum na ɛne yɛ 7 December sɛ aduru obiam ne kɔto aba who do you expect to come out so meto aba mfa ma wo na yɛte wei ne mo ho ayɛ ntumi nka ho asɛm enti ɔpani a na ayɛ in charge Bremu Central Municipal Assembly one kasa ubedi adanse say all the legal channels ni nyina yafa so if some information centers no ankrofo ebie so onipa ni dey fa ahenkan yo so dey fa hwan yo if ni emra no so a e wo se de emra no to ba bieda are himfu ni krom biem assembly members ni krom biem unit committee members ni krom biem ene mo agyaman kura ese de sebe empanimfo animi Ediani. What is happening? Hey. I'm for person would do that constituency nefa. Na muni mu say ye two for no one tia okwantia de. What is this? Enti openi you know very well say emra kwa bia was ye faso bia ya faso. From Monday ekono nya any sign man regulate information centers no and America no so onipa no or fa Ahenkan FM kra and anu say me nya report from manso some information center bi o ha ono so fa yen or fa Ahenkan na ono so deda o ye no ho no de tuatu ankrofo aso no opani dimra eso obi anso nsene mra wo Ghana ha yeti ha yi emra ewo ho no mo a yedi adwuma enti obi ani mra so se wo fa Ahenkan se wo fa hwan station se wo fa den station di emra so na mfa wo de matuatu ankrofo so na hwan ka tell information center you operate na wia na awia giri ankrofo fa dwen na mpanimfo te ho ei any amonso dia mobile papa we will have that time and talk about oda any nimpuntuo nyankopon ya adom a free ejuoda eko ye kwa chiri nti se me ni production team no be kasa na gas hwan afọ de apai ye nkodi nkomo hwan no moma ye suspend ne kakra ni yemra oda yemra manso yemra ayi constituencies na wo yen ha no ni ani mu nkomo because anyama ne bebere wo hodo mo se etena ase ni ankasa ho a afi enyi wi a o tene no a ebe ha dwen nti sesi ano ahya ase na efefe no ye be make sure say de ye papa no e wo se enyi e wo se nyina ye de mpaebo ta kire ne ye ne enya papa ne de e wo se ye butotwene adwen papa mboko nyame adom na ase nyame adom me so me ho ye pa nyame ase na ase som no enti na ja sure na ya twen wo de wawura mu a ye pese ye hwe na omo a enura opani so wo we nu a fato so ma yen omo a enura omba be kan ye ho ema ye dai Maakye foundation no edi no anopa yi wo hwe borofo a
ya choro no a kama pa a ye de nyina de da wo mo ase mini ma bi a bepɛ sɛ wo de wase da no bɛhyɛ ase free yɛsrɛ wo sɛ onipa de yɛsrɛ nyame na wahyira no onyankopɔn pɛ ne yɛda na se yɛna nipa se but yɛhyira nipa enti himfo na wohyira wɔn menua me na ase anɔpɛ yi na yɛnda yɛtiefoɔ nyinaa so ase ne yɛmmɔ wɔn maba so sɛ wɔn akyerɛ sɛ ampa dwumadie no ɔmo ntie ne saa kɛkɛ ɔmo de ɔmo akoma ɔmo nim de ɔmo adwene ɛne sɛbi ɔmo ahoɔden ɛnso ayɛ krado sɛ ɔmo bɛboa na maakye no nhyehyɛ bi egu apono so bi ano ɔmo nso adi akyire saa na tie what we know ni sɛ ɔmo no ni hɔ a yɛyɛ ni hɔ saa so na yɛso yɛ ni hɔ no ma ɔmo nso so ɛni hɔ nti sɛ kɔba sɛ afane nyinaa no de ahomekeka sonko edi hyiam de di dwumadi a na kyerɛ sɛ ɔman ne kyekyereɛ no anaasɛ bɔtaeɛ no a yɛ nyinaa yɛhwɛ animu no I think sɛ yɛduru ho nti yɛbɛda yɛtiefoɔ nyinaa ase since a maakye show na ankasa no baayɛ ɔmo de ɔmo akoma adi akyire up to date no yɛbɛda wɔn mu nyinaa ase na yɛabɔ mu nyinaa nso aba so na afei nso so no Maakye foundation nso ho popoye firi aseɛ wɔnom a wɔnom nso so de ɔmo akoma adi akyire ɔmo nso so yɛada wɔnom ase mede free form wɔnom a obi wɔ hɔnom a wɔte na ɛtɔ na koma so but ebia na hoɔden ankɔde bɛboa mete sɛ yɛsɛ maame bi sɛ bi ɔno ɔdɛm kora wɔntimi nante but na de yɛyɛ nyina wɔde na adwene na akoma de di dwumadie no akyi it tells you say ono so sacrifice bibi enti won mu nyina na yebeda wo mu nyina ase de otimi baaye de wantumi amba yeda won mu nyina ase de ode sabi ni sika boaye ono yeda na ase de sabi wan enya se wo ana wan faamwa but oni nanso ode na koma ne na adwen edi di akire nyame nhyira saa wonipa no na womwa eye won mu nyina na afi wonum so agya womu promote yen obi so wonum ono so de no no a obetima ayede aboa no no brako ye number 1 yes brako ye nipa ye ka so obi ye nipa so ote ase sure enti ebia no no ntimi ma ba ne de obeye ne say mame en se ebia obi wo ba bia ono so hu na ebeto na akoma so nyame nhyira saafo ni nyina obi aye nyi obi amfrim obi a bata infunchiri eduru ba bia yesi ebi de bia chi of course enti wonom a sabi omo so tutu omanamo eba adwumadie na ase di omani be hwe de ekoso na sabi omo baaye no ebia ono so no oni bi ba obeka ho ma yehu se edom aba saa nipa no sanka ebia wa amana ka eba ne nipa 2 3 pe bi na net wonom a ka ebia ebeka asem foforo enti nyankopon so nhyira saa fo ni nyina wonom so omo baaye na omo susu bibia mu no o contribute ye na nka me person me bodi ba said me kan edin de be edin bo betima ye be because sure boni no mu di yank ye be kan nti o ma ye papa wo se be bo di align o mu nyina apa ye be bo mu nyina e wo say etimi obonti I don't know say bia wo be ye no no ho adwuma e dia okay yes enti ye be bo di no from sponsorship ebe pem enra nso de course wo mu a wo nso so contribute ye eboa ma bibia timi course kama ye be bo mu nyina di okay na onipa medical de aseda de amane pa mmemi sire nyame si wo nhyira no eye e-step uze design se ba ye nyina obi ehu o se o de hwe o de wa hwe de that's way impo sure e-steps wa chere no ok mami hwe eye e-step mom okay e-step e ba ne printing wa chere designs bibia he dia wo pesa wo ye ne wo pesa wo ye billboard so wo pesa wo ye danyo aye dia bibia e-step o say o de ko dan no e-step no o ji sika ne bi no o ti bi so no o de bi wura ba bi na yi wa ya de papa e-step e wo Akamani junction okay Akamani junction ho no na e-step e wo o na ye printing ni nyina into e-step onyankopon unsure or professional designer. I tell you professional designer. I tell you juma oye no so ye neat. Yes
nyankopɔn nhyira ne papa ɛmfa ɛma yɛn afei yɛfiri hɔ no mu a na yɛbɛkɔ mɛba wei ne so ba ma meda so wɔ sponsorship no miwura fi bia no aka mi o because wonim yɛbɛda ɔpanin no a ɔfa odi ahenkan so de 500 cedis sɛnde yɛn no bɛpem na minya nti onyankopɔn nhyira no baabi ɛwɔ biara nea ɔde ne nsa bɛka ɛnyɛ nhyira awurade nka ne ho ɛna afei Frimpon Enterprise ɔno so bɛsɔ yɛ asene nyankopɔn nhyira no ɛda Frimpon bɛsɔ yɛ asene ai ɔne ne yere onyankopɔn nhyira wɔ mo papa na ɔmanim nso te wode na hyia pɛn menya saa kwanya ne nhyia okay wode wo a wone ne kohyia ba me sɛ wo kra de duru se yɛ ka wode wo na bɛsi fam wode wo ti bɛwɔ fam no ahyia ka mo asɛm ya wi hyira no ba yate ne wo nsɛm bebree onyame hyira no so far osikani a ɔbrɛ ne ho ase mahu bebree ɔka ho bi ɔbrɛ ne ho ase ɔno ne ne yere wohyia ne yere kra mu nhunu sɛ ɔyɛ sikani o simple woman bi ɔdɔ nipa sɛ saa abrabɔ na ane manage ho obi owo bi ba sɛ ya wɔ kae baabi a ofiri o yes wokɔ Frimpon office a na hyaseɛ baabi a nyankopɔn tam ne firiɛ ɛne baabi ɔde ne korɔ wɔtwitwa ho mfoni wɔ hɔ sɛdeɛ naano David yɛ bi no nti sɛ ne wura yɛ afi ne ho a owura dan mu na ɔhwɛ ataadeɛ no a ɔhu sɛ ataadeɛ a na wohyɛ ni nti brɛ wo ho ase nti I think sɛ ɛno na ayɛ ne guiding principle a aboa na ma ɔdwo saa no enti yɛwura Frimpon onyankopɔn ka ne ho ɔnhyira ne papa ɛmfa ɛma yɛn saa nso so ɛna asomdwie ma phones ebo nso so ɛteeɛ no ɔno nso so kyerɛ ɔdɔ ɛno nti asomdwie ma phones ɔno nso so wɔ ɔdan ɔkɔ NPP wɔn office no Akumase kwan no so hɔ ɛhɔ nom na ebo ɛwɔ yɛsere nyampa sɛ wɔn nhyira no saa nso so ɛna Big Sam ɔno nso so yɛ me elder nti me elders no so mi mu ɔmo so mi mu paa ayi Big Sam nso so ɛkyerɛ ɔdɔ Big Sam deɛ ɔno no phone no nea wopɛ bia wokɔ hɔ a wɔsa ka saa nso na asomdwie ma nso ɔno phone so no ɔdi nyinaa bi ɔrepair ne nyinaa bi wokɔ ne di hɔ koraa no a wɔbɛtumi ayɛ order no aba sisi a ɛde ama wo ɛwɔ Big Joe saa nso na Big Sam nso so ɛne saa na Big Sam deɛ no koraa deɛ TV san ka ho nti TV bi a wopɛ no wokɔ hɔ no mu a ɛno nso so yɛadeɛ sɛ nsa bɛka afei yɛfiri hɔ no mu a na yɛkɔ wɔ Green Pharmacy ɔman hene dabi ɔman hene yɛka sɛ adamfoɔ bi sin wɔ nwia a he is a true definition of adamfoɔ bi sin wɔ nwia ɛnora ɔbɛtena ha ɔba ntɛm yɛm sɛ wohu no a ɔba ntɛm paa ɔno kora mpo kora bɛboa yɛ kora meɛsiesie ha it tells you how ɔyɛ very good nti ɔmo hɔ nso wɔ Green Pharmacy aduro bi a wopɛ ɔdan ha maka kyerɛ so ɔdan ha wokɔ wɔ Green Pharmacy sɛ ɔkɔtɔ aduro woanya bi a na kyɛ sɛ ɔyɛ den a wɔ sɛ ɔkɔ nkran anaasɛ ɔyɛ den a wɔ sɛ ɔkɔ Kumase wɔ Green Pharmacy aduro bi a wopɛ wokɔ hɔ a wo nsa bɛka ɔno nso wɔ ɔdan estate afei yɛfiri hɔ no mu a na Sir John ɔno nso so wo sɛ yɛ den an deɛn Royal Ann College of Health okay nti ɛno nso wo nenam Kumase a wobɛtumi akɔ akɔsra wɔ ɔmo wɔ ɔmo wɔ hefa manhyia atwoma manhyia nti wo nenam a wobɛtumi ato afa hɔ na watumi akɔ na wo ne wɔn akɔ ka abom ɔno nso ayɛ adeɛ ɔni ha o ɔnte area mu ha baabi a but ɔno nso so tumi show commitment onyankopɔn nhyira no I think say we know ya san na kabiom sponsors for no you can say so far there rich drop so rich drop say we so no ebi da so ha ebi wo fridge mu sure me de bi akogum fridge no so meto odi ahenkan ho enyu awurade ade frizi eto odi ahenkan esa agba no fridge ni e papa nti bi da kogum na aye yududududu enya senketo a
yɛda no ase rich drop emu mmɔn ɛyɛ nsu papa ɔnom a ɔtumi sɛ yes ɔnom nsuo enti wɔn nso dwumadie bi a wodi a wopɛ nsuo no moma yɛn support yɛn ayɛ deɛ ɔno yɛde nnɛ waboabo na yɛn support no wohwɛ process na no yɛkɔ ne factory hɔ nsuo no firi ha na kɔ ha na wura ha na sen ha nnuro a wɔde sɔne so ɛde ɛyɛ yi a na kyerɛ sɛ ɛyɛ kama paa nti rich drop ɔno nso nyankopɔn nhyira no nyankopɔn nhyira ne papapapapa ɛmfa ɛma yɛn afei ɛno ne yɛ sponsors no ɛnora ɔmo nso ɛba bɛtae yɛkyi onyame nhyira mo yɛn chairperson yɛ maame Eva obese baako ne de sɛn akwaa oye too much maame Eva de ɔno yɛ me maame from day one na oye nipa chairperson ni die ne bɛtɔ ne so ayi o yɛbɛyɛ adeɛ no te sɛ ɔkyena ɛbɛtɔ ne so ɛna anwummerɛ wanka bɛba na ne yɛhyɛ da kora invite no bɛ na wɔtwe ayi kora wama na wo adeɛ bɛtɔ wo so anwummerɛ adeɛ kye wei agye sɛ ɔwɔ nipa ho dɔ o believe in the brand ɔsɛ ɛfa ɛyɛ nko a deɛ a ɔbɛyɛ nyame nhyira no enti yɛ maame Eva so ɔno nso blooms ɛno nso wokɔ hɔ no mu a ɔmo nso wɔ ha blooms bookshop wokɔ hɔ no mu a book bi a wopɛ bia no wobɛnya ɛndrɔd n'ani onyam bɛtɛ adwumadi no akyi ma ne yɛ kama afei yɛn honorables foɔ no presiding member ɛdi nti a metwɛn kakra no one way no akɔka presiding na ɛda yɛn yɛ kɔ Pentecost one way a wɔka presiding na kyerɛ ɛda na ɛtoa so nti presiding member ɛde ma Bremu Central Municipal Assembly ɛyɛ honorable Clement Atefa ɛnra wohwɛ fugu a na ɛhyɛ no a na wotumi sɛ odi PM no ankasa odi PM no nyame nhyira no na nakoma so adeɛ nyinaa mmerɛ mu nea wɔhwere fa yɛn ho Awurade nhyɛ na nan mu ɛnyɛ ɔno nko a ɔne ɔdan kwanta mayor daakye MP daakye MP ɔdan kwanta mayor ɛno deɛ bɛbam na bi no mu asua because MP akonya ne nya busua akonya ɛno nti sɛ me nso so me wɔ ani so ade nu sɛ ba bɛdi bia ɛnwo so obi a timi simi kwan agro ne form so ate ase enti daakye MP daakye akyem ɔdan MP ɔdan kwanta mayor ɛyɛ Dennis Obinya Jei Densa ɔno nso so nyankopɔn enhyira no na nakoma so ade nyina emrɛ mu sɛ ani so ade hunu no amamu mprempren mpo a yenim se daakye bia ɔdan konwa no ɔno so bɛtena so afei efiri hɔ no ma ne yɛkɔ yɛn ankasa yɛdiem the most powerful assembly member the most powerful assembly member me hunu bi da assembly member yɛsi dwe otimi ka se yɛnya asi nampa regional minister ɔsemate boss yes sir magya asi maame na atoshi etimi te saa voice no ɔse yes sir magyae ɔyɛ too much your friend honorable Apia Kubi Amukachi ɔsan ɛkɔ for ne seat no na ɛno so bere ne so a yɛbɛbisa atema boabofoɔ sɛ yɛde nipa mienu bɛgyina w'anim na yɛ redo mu nyinaa profile a utie profile ni wie a hwan na otumi ka bi ma wo so ata se enya nea obi fufu tam na di but nea ono ankasa timi fufu ne to edi ye bebe no so akire but for now ye da na se nya sire nyame pass wo nhira no honorable fo no hwan biem na ko pe me wasem bubu din so da kwanta afei aspirant for no mi hu ayi wa ha mi hu honorable onyanya honorable na fe no okope enti mi hu so de omunya mba e kro nya unity pa ne de honorable oh okay say ni ti no mo ho aka bebre no ye hia obi e beje wo enti ye ankase ye nua be ma
a osan ya konta okay eye Bismarck Ejekum okay Bismarck Ejekum ye hu so no so awi fugu na de honorable no person di a so koto fugu ni bi ho sia no ye di fugu na tena so on say anu mu odu ye di o you sia na mo ye du eno no so wi ni fugu fufuo e kire nkodimdie obeta ye chi nyame nhira no amen ena honorable ba ko a ono so oba for nkwantanum okay nkwantanum ne din no me wira fi kakra me wira fi ne din ne kakra ye guso ekọ animu no sami hu a me de betoa so ono so firi nkwantanum beta ye chi nyame nhira no friend say Ajimana Tefa. Okay. Oh, okay. Hey. Ajimana Tefa. Ono so oba nkwantanum. Ono so beta ye chi Nyankopon enhyira no. Afei odan ECG. Ande me boss wa. Hanom no asfanta ka ba ku. Ahefa. Ya hai. Ya hai. Onom so inti amwa. Yeah. Hotel ne manager no. Okay. Aha. Inti yewra ono so oba for aboabo. Yes. Aboabo assembly no. Or the udru eje okay and inti or as part of assembly member e wa chima boabo yes yewra udru eje ono so beta ye chi onyankopon enhyira no afi ma me na yen yen osofo okay osofo reverend Emmanuel Dompre yeah ma me na na siansa na me wura fi sure onyankopon enhyira no onyankopon ka no ho onto ne nkwam ne ode ne sabeka bia nya enhyira na odo a wada ne didi a kire yen endra nso o ma program ne ye kama sure o kire so we experience onyame adwuma ni mu yakopon hyira no one na sefo ene ne yire ne abusua ne nyina yakopon hyira ne papa yesi ye beda na se a ede yan ne de beda na se yakopon ne wose ye kwotete na chi na ye ma ne hyira ne ema yen afei oda ECG unso ye evangelist o yes evangelist yes o ka kire me se hwe obo me ba kura yi mu matietie nanimu ha ya yedum kan ya o kan sen o si ei asababa so ati ase enti wo tie adwuma na se enti minimum so wo tie no pay yeah engineer evangelist Maswell Esel or you too much onyankopon hyira no one ne mpanimfo omoso so baaye de omani onyam beta adwuma de na chima ne ye fe afei we hwan miguso Reverend F Nkansa ne yere yes omo so amade ne yete yayi anope we biem ono so na amade ne yete ene enua ba Gladys ampa ben na Gladys krade ono ye sen da na se se busu ye ne na o ozo beka oni nyina ye mum kwa ono mo so beka ye ho na yesire nyame so nhira nkrofo but erade nka ne ho na ono no one onipa ye ba ha waso ye mu yes adwa Roberta ena Gladys afia bim na Gladys don de e too much e ka me kwese mo ha nyina mo ye engage nkente sanka so ati ase ana o se me ya se nkomo no ma ye hwaso nyiye we ya ansa ma se nkomo no eti Gladys ampa ben onyankopon nhira o se kwan na o mo e wa ha yi bi ho de a ene na me sere se onyankopon ma obe ma obeto ase na wana ba se bia ono kwan na ne ho obeda ase o no so wo ho no so wo ho enti se ekwan na ho a sa be ma no a ni nti kwan na wo ho no ewurade obi nka be ma asem ewurade to ne nsam na onya sika bebre sure na onsoso ne wabusua mo ani nye amen nso obi timi kwa wade na na ewura ho but Gladys be kwa wade ma nani age amen ono so ne de de man no afei ye wo pastor obi kire yeah ono so onyankopon enhyira no pastor obi kire no so nim no pastor obi kire no yeah say ne oba ha mere bi ono so nyame enhyira no era afei ma me bi wo odan kwanta oye no ba ye no ka chem se mete wonka me nimo na me yese ne de akwanya ya bayi metuto mu ababa behwew ena oba ye no se hwe sika nka metimi dia sende mo but me si da bi meba nya meba ena oba ye osi edian kofo di nim no pa ne abotre oton konkonte bankun fufuo bibia wodan kwanta okay maami abotra no pay onyankopon onhyiraw na onto wonkwanam ebiem makopem asem bobodin
me wure ya fi bia no aka mi o ha de na sa ne ya twere wa ha no asa nti yam fi anim fam sisi yam fi anim fam ho abia na uhunu no woman ya onso assembly woman ne o yeden the assembly woman on friend say obi pa assembly woman wa baba shege bottom power sa shege bi wo ho no so pa assembly bottom power shege fa dwen da ho fa dwen da ho yes amunyina baby adun dey say ntinka be keka na me wura fi where dodge where dodge onya mi hira o amen on to nkwam on kan ho afei Dominic Walcott ono so as part of the assembly member ewo Anamase okay ono so nyame hira no Samuel Antwi on the minimum bi owo but ono so ye adoye nyame hira no ena Honorable Jones Asante yes Jones Asante as part of babeye ayi MP ewo dan ha NDC din mu Honorable ono so onyame hira ne papa emfa ema yen afei ho abiem ya de ani famu unit committee there see ya Canada dada aya brako hwan brako na say brako de ono organizer enti ono ya sire nyame hira de ama no afei yankasa ye nwua kwabena fori yes kwabena fori yes wo ye den akura se de Peace FM reporter kwabena so ehura mani o adwuma ya den very den den papa kwabena fori na adwenwu nim ye betoa so we ne dɔso ha ma menyi mfiri hɔ na afei kwan mu na hɔ na ye wi a ye ntoa so na ye mfa inhyira no mfa ma wo mo asa enti ye de aseda de call the ama F Nkasa Asatec Roofing Company or see a total roofing solution ne ho long span roofing sheet product na opa your standing seam self lock IDT IBR sizes no so your 0.3 copium 0.6 standard roofing sheet 8 feet by 4 aluminium alusink galvanized colored and a rubber rage caps rain cutters valley cutters side stream sizes no so doors papa 14 copium 8 and nails no so your colored nails your wire nails sanso so na your roofing nails yaba no eye epono no so a your China Turkey and a German metal doors and a wooden doors China plastic TNG ye twa blocks nso so say your horo blocks na wo pese ye supply wanwia na aboba ni nyina ye betimi ahwe di ho dwuma kama e de amount Atimoda ye ne Kia station ne die no hwe wodwa kese no achi ho temanso old CMB Kuko warehouse be hunu yen intiamo hotel junction ho nso ye twa blocks me pacho bra free transport free estimate 20 years manufacturing defect warranty ewo ho quick delivery within 4 days ye de bema ho frey 0245 979311 0245 979311 F Nkasa Asatec or say a total solution of any roofing still anointing afei Bloom's Bookshop and Trading Enterprise as so bi o ma promote ho no mo se men kan kire wo se o pe ba bi akoto books ni nyina eya abra ho wa bi bookshop ni bi onso so o pe se okofa ne magum na okoton na wunya mfa so a me pa cho ya no aba Bloom's Bookshop and Trading Enterprise atim odan wo eye supermarket ho ugina atim odan commercial bank no to ani a uhunu ne ntenten so me pa cho be frɛ Madam Eva e wo 0244 293632 0244 293632 and 0203 083731 friend sisi ya nyankopon ya adomo a enkwada no ewo akwama mu sisi ya omu bie school a ye Kamfo Living Bread School Complex ene dia ma osefa obane bra ho a free crèche nursery kindergarten ekopim JHS manimra mesua de so obeka ye a 2022 BC yom kotro ye no womo ena womo etopi ye pa again UC Mass womo so ena womo edi enkonim me pa chew womo school fees no eda fam team na sesi a ose womo a womo do womo ma ebeba first 100 no ayade se wo bema mo scholarship enti muntu mirikai na mo mra mo fa mo ba ne mra mo betwerɛtwerɛ odin no sesi a wokɔ hɔ no mo betwerɛ odin ne de ama wo na ye bie school a wo de akoda no ede no aba 0204 714040 0204 714040 and 0559 398499 0559 398499 achima boabo adotei kwan so
ɛna wobɛhunu living bread school complex mepakyɛw ɔse first 100 no wɔwɔ akyɛdeɛ kama de ma mo mututu mirika na momra offer ɛno no ɛyɛ fertilizers ronko a bɛboa akuafoɔ ebia wodɔ mo eburo cashew mango cassava cabbage tomato onion watermelon cowpea groundnut yam soya bean ɛna oil palm ne nea akaka ho ebia na de ne okro nso betumi aba na waba beto bi de akogu nneɛma ne so mepakyɛw food and agriculture ministry na agye atum sanso na environmental protection agency agye atum sɛ odigu no bae so a ɛboa 1 liter betimi de good 2 acres so amana so do so 100% Ghanaian 100% natural mepakyɛw ɛyɛ no akɔ Tales and Details agrochemical or odan main market ɔmanfo ɛwɔ abena senso bɛkɔ Mr. G ho ahotɔ agro enso wa kyem dan ha ya asama kɛse yɛ farmers home agro Bisky agro akye ase sanso na new ebrim yɛ Magina agro enkɔkɔ Harrofet okɔ ha wɔn ne Crown filling station ni die mhwɛ wobenya bi atɔ sanso na Francis agro ɛwɔ abɛm yɛnkɔ kɛde miaye mienu farmers choice ɛna Maranatha akuase yɛ nyame na ayɛ Kofodua yɛ plant gold agro ɛna Suhum ɛyɛ Chester agro Buedua Sowe Esuom ɛyɛ K Danso agro ɛyɛ no afrɛ 0257 315132 0257 315132 na ɔmo agye wo so afei ne krakrakra mu no yɛde aseda no bi kɔ ama Jubilee Hospital Jubilee sɛ menka nkyerɛw sɛ umpom ɛna dodo opɛ baabi akɔgye ayaresa biaye a wuduru hɔ no mo wohwɛ sɛ de ɔma siesie hɔ kɛkɛ no kra no a ayaresa no hyɛ aseɛ sɛ ɛba ɛyɛ Jubilee Hospital mepakyɛ kɔ hɔ doctors wɔ hɔ 24/7 ɔde ani bɛdi wakyi ama wo ho atimi atɔ sɛ bia ɔyɛ ɔbaa wafa yɛ funu wopɛ sɛ ohu sɛ ɔyɛ ɔbaa na sɛ bɛrima bra hɔ yɛbɛhwɛ wo awoɔ kan wafa ayere bra hɔ na yɛnyi na woɔ operation bi ne yɛtwa ma ɔbra hɔ ne bɛyɛ saa nso so ɛna lab test bia no ba a onsa betimi aka wani ɛna ha wɔ no nso so ba a yɛbɛtimi ahwɛ ɛde ama wo canteen wɔ ha anuane papa ɛna yɛ no atɔn wɔ hɔ insurance no yɛwɔ ɛyɛ aban deɛ ɛna nkrankran deɛ ne nyinaa ne kura wo a wobɛtumi de aba ɔdan boaboa mantra bridge no so na wobɛhu ne yɛn ɛyɛ no afrɛ wɔ 0244 575799 ɛna 0241 784645 ɛno ɛyɛ numbers yɛabɛfrɛ na yɛagye wo soɔ companies yɛada roma ɛna dwoda kɔpem fiada yɛsi nkonnwa a ɔmobɔ simpie mi yɛgyina so na yɛn nso so yɛtumi asom ɔman Ghana ɛne kotokuman adwen ma me nsa mmra yɛgu so keka no meka wei no ana mekae yɛnua ba yɛ a ɔyɛ tire wɔ anim ha yi ɔmfrɛ ne sɛn baby yes yɛhu sɛ baby nso so ɛbɛta yɛ akyire ɛna mabusuafoɔ yi a ɔmowɔ baabi yɛ kyenkyena me kontinhene aboabo kontinhene ne fie no ɛnkyɛn hɔ no mabusuafoɔ na wɔ hɔ no maame fori wa ɛne na busuafoɔ no nyinaa me maame yi a ɔkyenkyenam ɛne minwi te sɛ wɔn mu nyinaa yɛsrɛ nyampa sɛ ɔnhyira wɔn ɔmo bɛkyerɛ wɔ dɔ enipa no bi wɔ hɔ no mu a menim n'anim menim ne din ɛne nti mepakyɛw sɛ maama odin wɔ ha a ɛnyɛ boapayɔ sɛ wobɛtumi so ano atest aba maama odin wɔ ha ɛnyɛ boapayɔ obi wɔ hɔ no ma na wonim n'anim but wonnim ne din mesrɛ maame baako sɛ yi menim n'anim ba menim ne din ɔtɔn rɔba plastic yɛ a ɔde soa ne ti so kɔ akyi menim n'anim but menim ne din mehu sɛ ɔno nso ba bɛyɛ yɛn mmoa saa nso na maame yɛ ɔtɔn waakye ɛwɔ yɛnim ha yi ɔno nso so ɔba bɛyɛ adɔyɛ no ebi ɛne wɔn mu akaka ho a yɛnim mu anim a yɛnim mu din no yɛsrɛ nyame sɛ ɔnhyira mo ɔnsum mu nto nhyira mu ɔma mo ne mo asefoɔ nyi nhyira ɛwɔ Yesu din mu amen afei yɛmmra yɛ fie ha yɛ general manager in fact from the top yɛrɛdi ahenkan ɔno ankasa koraa adeɛ yi sɛde wa promote ɛna no ɛnra obi frɛ me free nsawem sɛ ɔte sɛ ɔmo ka ɛho asɛm wɔ Peace FM yɛrɛdi ahenkan e promote wagye atomu a ɔyɛ one person a ɔne ne nam a ɔma wonhu sɛ woyɛ adwuma ma no but ɔma wonhu sɛ yɛ nyina ne yɛyɛ adwuma no wonhu sɛ yɛwɔ I'm working for ɛna yɛwɔ I'm working with ɔno no believe in I'm working with not I'm working for yɛnyɛ adwuma ma no yɛne ne yɛ adwuma nti Nyankopɔn nhyira no yɛrɛdi ahenkan ɛne akonya kɛse a wɔde ama yɛn sɛ yɛn nso so deɛ Nyame de adua yɛ mu mpie na yɛmfa mu nya sika ɛmfa mmoa yɛ ne abusua ebiom yɛwura general manager Benjamin Otuwe Champon ɔno nso Nyankopɔn nhyira no ɔno deɛ ehunu sɛ ɔdan ha na me baayɛ no ɔyɛ me papa nwia a yɛsum me de nato ne nsam Nyankopɔn nhyira no
mehu me papa su wani mu mehu me papa su wani mu nyame nhyira no afei Endra Kwabena Costi yɛde MC no ɛho asɛnkaeɛ ɛto n'anim ampopo ne ti wankasa wɔ program wɔ baabi ɔgye tu mu ɛbaeɛ ɛma ɔba bɛyɛ yɛn so ma ne yɛ fɛfɛɛfɛ nti yɛnua bɛma Kwabena Costi nso nyame nhyira no afia mpɔfowa yɛn nyinaa yɛ maame a yɛne ne wɔ fie ha ɔno nso gye tu mu hwɛ deɛ ɔne ne mma yi ba bɛyɛɛyɛ a ɛdɛ adi sɛ wɔ sika afa boa nipa nyame nhyira ɔne ne mma no saa nso so ɛna Kwaku Nkrumah Africas ɔno nso gye tu mu wohwɛ Vim ɔde open program no a ɛno na ɛma Vim ne to mu a asɔre bi a opening prayer no ɛne the foundation of it nti onipa na ɔyɛ open prayer ne de Vim de hyɛ ase a wobɛhu sɛ afei na Vim no wɔ hɔ a na mode akɔsi afei yɛnnuanom Billy Man technician on duty program ɛyɛ waseɛ hɔ ɛma no yɛyie no nyinaa yɛ ɔno a yɛdeɛ ɛkɔsoasoa machine de kɔgu hɔ na afei yɛde yɛnsa gu yɛkyi ne yɛhwɛ n'anim nti sɛ bɛkɔ mframa mu no ɛyɛ Billy Nyankopɔn nhyira no ofirifie ba ɛno nso wayɛ kama ɛma no deɛ wo sɛ wofiri ɔmo nkyɛn ba saa no a bɔ nkwampewa no a efie deɛ yɛ o ɛdɛ sɛ mi wie ya mi nso mi kɔ fie fie deɛ yɛ fie deɛ bɛtenatena nko a wote bɛma nko a wote saa no a wonnidi ma wo ho nsisi wo ho so o wonnidi ma wo ho nsisi wo ho so sɛ nkwa no kra no ɛmɛn memeti yɛ abiwe mi yɛ minim ɛno ane sɛ ɛno ane sɛ edi sɛ bi di na ɛyɛ me sɛ visit washroom ana ma visit saa ɛne de teɛ but udi ɛma no nkwa no atum sɛ ɔnsa yɛ ne no wa ha obi ba so ɔbɛboro ahenkanfo a ɔno na yɛde ne kwa akɔ face wɔ nipa no ɔhwɛ ahoɔden a ɔde sesa machines yi ɛne ɔmo aka Ben Mauli ɛyɛ aboa mi na mi rem fi obi di hwan ya AJ ɛna hwan biem PM Yera Nelson ɔno nso so gyina mu a day before program bi mo say yɛ kɔ ne san ɛna yɛkyerɛkyerɛ bu kyerɛ ne kama Nyankopɔn nhyira ne papa ɛna hwan biem DJ Fish DJ Fish you say yɛ wɔ fam hɔ no ɛwɔ so obi nso wɔ aha ɔno na ɔno nso so wɔ ha no mo ɛna Shabo hwan ya DJ Shabo kra de ɔmo nyinaa te ne nka DJ Shabo ɔmo nyinaa te ne nka ɔno nso so ɛba bɛkyerɛ ɔdɔ waseɛ hɔ no mo kama be hu nnwom ama nkrɔfoɔ sae ɛna wanka aka mi a wanhwe ana mewura kofi bio kusi ɔno so bɛne nam hɔ ara kɔtoa so wɔ baabi ne nyinaa yɛ adwuma no ne yie die hwan biem sɛ gyibra asa hwan ya asa na ayi Maame Jane yes Maame Jane di ka be siesie hɔ ansa no aha enti ye nya baabi di e na si ye kra ye Maame Jane enti ɔno nso baabi owo bia no Onyankopɔn enhyira ne papa emfa ma yɛn na mensire nya menhyira no soronko mfa ma brako yes Charlie brako ye too much minua ma de nyinaa ɔmo aye engage nti san ka mehwɛ sɛ mepɛ baako de ma brako a ba minua ma nyinaa engage ɔmo nyinaa engage minua ma ne nyinaa engage enti na ɛno no afei mo nso so ɛyɛ wo adwempa ɛne Kobi K Nyankopɔn nhyira mo ɛne akoma pa mo ne menam ɛtɔ da bi a ɛyɛ amewura timi ho me ho pa but yɛto yɛ ni ɛyɛ to bi no mu anim na saafo no yɛhwɛ ɔmo nkura nhyɛ a ɛno ɛna ɛde yɛn kɔn kakrakra Awurade nka mo ho na wonhyira mo na nea mode mo nsa bɛka bia nye nhyira mede bia meka sɛ nea yɛyɛ wɔ ha no nyinaa na yɛnyɛ radio yɛsom ɔman na ɛyɛ duaba ɛna yɛdua ɛbɛso aba ɛnɛ yi deɛ ebia unhu so mfasoɔ but ɔkyena ɛbɛso obia duaba a ɛso nti mom yɛnkɔ so anua na ɛbɛso aba pa ɛde ama yɛ nyinaa Awurade nka yɛ ho yɛbra so nea ɛka mu wanti wudin amepa kyɛw ɛnyɛ boa payɔ dabi unse nipa ne dɔɔso ɛna ɔmo a yɛtimi di ani fa mu yɛhu wɔn ana yɛtan hunu nganim no ɛne abɔ di obi wɔ ha yɛnim nanim but yɛnim ne din ɔmo mfa nkyɛ yɛn ɛnyɛ boa payɔ maame baako bi ɔno so tɔn entos ɛwɔ ofa
where dodge ntɛm hɔ no a ɔno nso ɛndra me hu no menim ne din tino hwan mo mo ayi ne mu din la mo de akyɛ yɛn ma ne obi nso de wakyɛ si ha baabi ɔho ɔsɔ de dɛn ɔwɔ de aka na sɛm ɔde aka ɔde dɛn ne ya ɔtɔn wakyɛ wɔ yɛase ha ya sɛ atin sɛ on de ɔno yɛ aka nti nyame yɛ adom a mpatwɔ wanti wo din a ɔho ɛdwoɔ da yɛbɛsan aba bɛtoa so yɛkae wo din no nko anaasɛ obi ma yɛnya wo din no a ɛdwoɔ da yɛba a yɛbɛba aba bɛbɔ wo din